Wajiri. Enti March mu wonu mo no na yare ne ba ya nana eka se obi entumi nya hwe ti na wo say ya twentwen ye na asema enema eba enti na ese ofiri no ba me ho a ase wo be ba me ho no like ne dress na ya na nya me fe na me nso hu se me wade no no nso wo bi a eye ma me na anya hwe esi aso me ne na fa busuan foforo a ye be bonti no dako ko adwuma wo ye frɛ baabi ani anwem so ko bedu kwasi ado baaye na me ankasa makɔ shopping akɔdi eniema akɔtoto ntaade ni nikanya me anim no ba behu ye eye ne surprise amumo na wanka hwe eye ebo ni busan akora ma ho de famu dae a wantumi ankasa me de yeminim sɛ agya wonwene bone me nso me nwene bone wo ye shopping e pacha wo usika na de ko ye shopping e de bre be ma no sa bre no ye shopping amada Basho debi no anya shopping mada enti ansa beto aso no yehu niema akototo bre no na fetu aso oh mito niema be first nut ene jeans stop down nene esuru nyina mito de ble no yankwai ya beba ho enti ewo ma na wokra se wo kwa adwuma enti ngofie mi de menka bi nhwe na wo frame say wakopla na wabeti atoma ne na akwa dadwaso ena mka che ni se ne eble no so sesi o kofie na wamia na womia na afa kura de wontime nante waka dem na mse santi ade che na yakwasi ada na mbusa anse watimi atia so wasi o da bi maame mintumi ntia so na mse ne saade a me wofa na amene ne ye adwuma no meko wofa ne ho wo crutches ade hyehye ya motuo mu na ne mababa be fa na ne waba me nchen enti yare chin ye me wofa no so the crutches ni hia me e ma me ko wono wo efun ase afrancho me kwakọfa no na mden buy that time na yare na benti no na bra bi efra bocha ba sister bi eye na ase na wo bi drug store kese enti me na anko fie kura na ye fa so ko papa ne ho no mo papa ne bobo ne mpane ye na duro miemia na aja me sande ni ko fie enti ne na no okoda ho kakra na afemi ana me kwa adwuma me hye fie de ye bedie de ye benom ensuo kamia na metwia me se twia me lad bay mia na me sa ha me dai ba na ni nyina mu ne nha me na me se esia na ya sha asie ntina ebekwa wiye no ebeye yie eti me ye sa na nyame ya adom na eja ne ho to no eti ne ho to na ye kakra na nakoma ebaaye o horse na koma ye ne ya o na ye de ebramo ba bia mu wo bia enu nti ka ye ho sabrei wabra yatena sie na kyese ne akoma mu nsam dwumadie no yenni na edru bra e wosa wo kyerɛ wadwene a won so atimi akyerɛ wadwen e de afa ho bi se sabrei e na wo afidie no ato ha e yakoma 87.9 FM akoma 87.9 FM bomadia babia o na wo yese babia ni fo hono jan ye twampurse omo fa akoma mu nsam dwumadi ani agro ane enu nti babia ni fo ene ye ne mu na edi dwuma no sa pepepe na Dwaben Rural Bank Bonwire branch wonmo so aboademu na emom no babia wo no say ye Facebook ena wo behwa ye ne a eye akoma 87.9 FM akoma 87.9 FM YouTube eye akoma 879 FM wo like and page no na waja wo comment e wo ho na fe wa share e de amaye enu nti kwaso ha na share na program yi enye ntre ha na bibia anya kama unsa de mzi pa no na Kiss TV eni ahimfu TV ana adihye na hwe ho won ma bie mu pa afei wo Saikrom TV so wo kumase nko ade a na wo awunim o Saikrom enti o Saikrom TV ya live so woni akoma woni odo edunti odo TV so eye live na se TV stations we nyina akabom na yenuanom onua TV so ebeka ho de a na wo awunim sa ya yesta na fe wahwe bi so e wo Star TV na yekoye nim sa enunti ka ho na ejoin yesesi afadawro no ebom ti sade asase je ebo dawro mu wo so menya sa time waso no wo so bo dawro mu wo chokro ni twan adwono bi a wo mu set time no aso Gasa Fallen Station won Kranza wabiem Iron Bolt at 32 kwetwini brofredu ono so abiem ewo ho Adepa Information Center wo kwetwi afetia Big Love Radio won ma biemu ama yenuanu wo Spain won mo so anya dwumade ibetie Mr. Wusu Edum Africa Market Bronze
New York ɔne ne yere waba pɛ kwapansa Mr. Owusu mpedi Mr. Owusu Bronx New York ɔba pɛ kwapansa ɔno de ɔtotokuro mu Atomic Digital Salad and for junction nyame na ye information center Betmart Salon nyame ne mebuafo information center so bia me say ho ha ewo abinchi Joseph Fashion awia ono na SCSC me Josephine ewo bom so when meet me there sports in edition won say eh bia make us say a weekend obi invite o obekọ program bi bomodi aso obekọ akopam ontado material won toma no emu bia ewo Josie Fashion ho frɛ Joe nature style no eyofa odi a WhatsApp no ewo 0243 433 465 0243 433 465 Harima Supermarket ewo Nkranza Asafo Boache Junction ho wano so ebie ediatum International Central Bible Church ICBC Asafo Ma Prophet Elishabu eni asafo mani na se meka say wano so share program media modern enu nti won so share operation team Abrajen Ogboro Edano menu abema Francis Weja Augustine Owusu Evangelist Michael Entwikondem na chese operation team eni yenuanum kaye bo adwuma Maa Akos great family wano so ebo adwuma enawia fans of Mama Akosia there wano so ebo adwuma fans of Akoma mu nsam nyame nhyiramo wano so ebo adwuma Angie Passion Sechibia ena face so Emmanuel Adams and Yenuan Maka Monshe Emaye Time Herbal Center we wano ena so yasene yedupa bomodia na epebito 21st clinic dia will be anim say wano sciatica expert and 3P garlic mixture 3P garlic mixture ebibi dromu ehuampam jene piwak natural na dia ba bomodia na pentem na so ekopebito adepa na ton ho na careful so traveling to there was say I believe I can fly and then one betu omudu wutu etufa afawiem yede watre my Ghana border ubewuna ne say abrochire santan na careful so traveling to one ede wadru ho na emom no wawinim eye Bible center wanya nkwanhia wateto unompe no ebu ana ato afre ho ye be hyehya ne sede obo ade si ye no pepepe enu nti eye ba nompe ba nkase charistic ventures and this Zahara enupa no aba ma na senya hare na onso kope enupa yi bi ento enra yenua Eric Ajeman ena fei yenua ba ejewa ene Eric aso beba ne nyanso so osre kwan wadwuma mu no adwada ena ne master ediama no enti nyame yadoma enra story no said ye tie bia nyame yadoma adwada yebesai ato so na fei yehunu ba bia aba ebeto kom say your ban no eyebema no wa winim edu ha enu nti adwada yebeto so na wiei yemra na yene yenua ba afiagewa eno minyagewa eno so minyagewa okay my yesha okode yemwa ha yana mommy bibia pokode mommy enya boko mami sa enya boko ma wo sa ho no pachan me no metie 40 e di enti enya boko ma wo mommy pacho di enti a enya boko mami say pacho 2013 edi besi 2021 na 2013 na mawale mini mikru na wo efre no ya waje na me fe ne da ya enti na wo save bank bi mi flimanso na meti kumase ha wo save bank bi wo Antiokurum na bank na no wo save na me ame wo fanso a on ne di mi maame wo me achi no ono nso gi loan wo bank ho edi totokoku enti anu mu no ode boka na odwane ye na bank na pemi wo fa na che no enti na me se na me kunu save wo me wo fa no odwane ko hye elibo ena okwagi loan ya se bibi di galanta wo de ne mantafo mienu na kwaye sa galanta no wo fa no de ne mantafo mienu mba chawan enti odwane yes na mo penkwala no nso ache wo mu enti na mankwala no eda kokwa ase me wo fa no kokwa ase enti ebeye me kunu ahomete enkwala nda kokwa ase a na ekọ bese 3 weeks enti eye na me kunu efre me dakro ba ko no se ajewa na mse dial no so wo fa asemi eye ma ahomete sabi nkwa so no mo maame akam enti misika na eda ho no pese mi koyi na me di tua wo fa kane ma no na ofili baby a wakohye ne ba na wotimi bedi pa na wode hwe nkwala no na kokoo no wote ya na wode atua kan kakra ekoba se wode ya sa ne to manim na maame nso me jimi kuna no ye eda na se nti wo frɛ me wo fa nketo mienu a wo maka wo manso ho edi tu wo manim mpacho me wo fa ajabi na wo fa kofi adomako na wo frɛ mo wo fon so se ono so wo frɛ na wo fa ajabi to ye no se wo fa ajabi ofa ose ya asem no
e pese mi sika kakra da bange ho mi koyi na mi di tua ka ne ma no na wa free akwantuom ho ba na obehwe nkura ne nkura no so free koko na se ho na wo mo da no e ba fie na e na homete that time so ne nsuo totɔ ana wo mo so da mi kura se nti ni nyina nkamfo na so omni ni kwahia bange ho ana mi kunu yi ni sika no na odi tua e ka ne ma wo eti ni nyina mo so no mi wo fa no wo wali bo no de ombe ye bia no mo fro no ma bo amane se sei no mo ya wo se wugitum sei no mo ya wo se wugitum bange no so mo de mi wo fa ne court so mo sese ka ni nyina be ka ho eti ka ni nyina kosi tititika no 120 million wugitum ana o mutu ya ka no yes nemrem 12000 ti wugitum na wo mutu ya ka no ti be 3 days time na eja mo pelo fe bi sende wo na buy assembly si 2013 ma omo buy ni mpo me wo fa ni fra kwantu omo buy nka omo mfrem krumpo na se wo fon so yetina se tena me da se kola bo me ni me kunu eti yetina ho ama ne beduru 2016 na chese yetwa 3 years skana 1000 kola mai ana me kunu ye ne se da bi wo san ho ye bibi enyi to de koto me ankasa me maame anim se wone me wo fa gya bi nkasa se skana okotu ya even kranka me wo fa no wuton wo koko but onu hu mabo se wuton koko na wo ba wuni agapade bia bi enti wo de jai koko ni ton na bra wo fra kwantu mba na abati koko na se 20 million na abenya wo de tua half ma no na so fa half to ho ade behwe nkwala no ni nyina mu besi sa abele mfie miensanie wonte hwe ya bono nti 2016 na chese scan 1000 kula ma na me kunu de asam ne kokko manso nkwanta to de kokko na me wo fa gya bi no fa kofi adoma kono me wo fa gya bi ni titi wugina mu se wo pa me kunu chew wo ba hwe amana tu scan no ene ne chine ya na me kunu ti ase wo kofa aman ba akoka ho na mbo adwan ato na me kunu ti ase na ye ba afie eti mu ba afie no ye hwe ya court no hye wo se muntu sika na ni manim ye fise nko obi ayo papa se ya kan sasa wo ma ne beduru sei ana me wo fa agya bi no gitum se wate ana mo bae enti be sa bosom yensa konan mo ho no mutu esika no 40 million ma efri sa 2016 ebepim 2021 ma ya bona chese makodwa atoa me wo fa ba ko okay mi nta me ma me ablanko me ma me ya ta akra do sese me kunu gya me obecha me ma no edi na ma me wo fa fo fisa de omo ye no wo hu se omo pese na ma de ya me ya kase kura ne se bla na omo de me kunu ka na omuntu ya ye no one day na me kunu wa kura na se hwa no so hwa na ya wa ya ala ene wo se wonya akọ okoya na chese ya me wo fa agya bi na odi agina mu no mkotu aka no asemo de tu na nim ni se entafo ni mu ba ko anya ball na di ni tu kwan enti sika kakla omotu ya no oma short 20 million enti me kunu nsan ema wo mo 20 million sampi sika na wo ho no so enti mi kunu so nam se wodo asem ne wo ye ne se wa beka abusua ne ho ntini wa opportunity be ma ne do nti bibia wabusuafo beka bia no osa ko fa ni sika 20 million e da ne ho esa de ko kan wo mo ho e ma akwa na tu kwan amu asa be fa ni nua panyini no so de ne ko e be si sa brema me dia kodwa atu akwa se mi kunu ma me 1 month se ukra ya dan wa ma me bosumi ba ko se November bende ma me miensi December se me ni mabusuafo amfa ni sika 8000 aka na ama me ni nkura se ni na ye mfiri ni fie o ontumi nsan ko bren nsan fa me hweye efi se 8000 ni se kura na obetim dia ye bibi enti wa ma me bosumi ba ko ma mani ni suo me fira mi kuna de open wo ka kire me ekoba 4 months ni miti kuma se ono so wo ekura se o ma me hwa me kwa klase kwa me nia ni dia na me kwaye de wo ho nti ma me bedwane atoa mo bosumi ba ko hina me ni me ma se sifa o ba san me ni na wo 6 ena be ma ne so o ma wo san bosumi ba ko se me ni mabusuafo na ye adwen se wagimi dia oba kire ye se wanyimi enti se me pese me tena wale na se dia ena ya me nkwaji sika 8000 ni mla na me tena wale na se se me nsan ka 8000 1 month time dia ma me ma ne meto me ne nkwala no wo efie ho ti ma me baya me bedwa atoa ne ade selede kwaya mo befa so a mo beji misika ama me na me de akohye me kunu nsam na me nsu mani age na menya ni munyam wo me kunu ni mu no eno nti na me bae na wokọ akọfa mpanimfo de wo makọ wabusuafo yi anim sei bia sei ni sei ena wo kunu aka nti adawroma wo mo mfa sika no ema ma me kunu mpo ofrika so beja nka last year ni mu na nka wo gya me enam sika no ho ana me de kwato me maame anim sa asem se na me kuna ka na maame se okay watenti maame di machi me ye ko me wo fa agya bi ne ho se ade na ya de walegya ya ba ekobone enti wo mo hwe na sika no se mu half kura o mo mpem family ablante ye no na me no me ho nto me kakra
ye koya me wo faja bi ni se ono so abokwa me se na ma ne ye o kan wo so oni sika o kan wo se na mam ne se enti mo pesa kwa na wale ngu ana enti me kurumpo de ma pa ne chewu bia fiti last 2 years kola ba fi we die ma eni abele se ne sanka wa ma me bosome ba ko se November ben de na se ne sanka ne sika na me ne nkora ne free nkwansia pa chan mu free fie won ko wajama na wo ye yi wanya san wo ho wakwa kwa na so nya bosome na me kora me ko ho ba ta se ni gye ni wunti na msan bae enam sika no wunti mani nye na sabre no na sika sam no enya mamu no wakwa eya wo chesa na se we no weekend bi obafie behwe me ne me ma me ni problem weekend bi a ono kora wanti me nka kora wotenentena but sky ba say no on fa me nya hwi ade adwuma na wukuru ya na emma busuafo no epe bibia wo tumi ayi sika no no de ama wo mo yi sika no de ama wo na adwuma be na galamse bi na waye but akire no galanse ye be blind nti na ye afuomudwuma enti emu honom na oye se ne sika na che afuomudwuma no nso no untimi nye ne de bia se wanya sika afrim nti ka ohia sika ne se owo fie wa haide oba betene nka fo sukula wode akotwa ne nka oyegu ne saso eno na ya bon me wo fa ba ko no ofra kwantuom ba be 2 weeks ye ni me de dwa to akosi ne so di ne suo me wo fa no nso akọ ade akoto ni nua nanim amabo ze me hu so awale ne no mpese mi kru ni jam na me ne me ma ne bo asesa oni be ma na ware mfie se ni aka kakra ne anya 21 years me ba panyina nya 20 years 21 years awade ena busuafo ba begu no akosa wa bra onumom ena yi sika boa wonom bra wo fa no a okoji bank bosia no sa bank bosia no de na wo fa no de ye wo de toto koko de na mimi nimu no na koko ne ya na ya se koko ne hye ejantom ena akate anweso na koko nti sika no ya den ya wenya bia nkoto ya bankefo ebeyire no na wukuru mom ena omkoji sika wono na me no ne asebo no se papa no a wo fa no a wakos ji sa bank bosia na ye begie na woni bia wodwane kwata alibo ma ne ma wo fa no no ane mantafo ne mantafo kokko da kokko ase na mo sidan bi wo ho a ekwan da ono ni kokko wa ekwan wa besa Akoma FM atu santase ti se police for the basa na omunya hinta na nkwa na dwane akoda kokko na se bi kra 3 days na nkwa na mba fie omuno papa na ne da kokko no ase ana na omo papa na dwane akohye alibo ti na ka nkwala ne ti yesi bibi de galantanti ode nkwa ne koyeye enti se omo ba na omo ameto na omo penkwa na nkwa na dwane akoda kokko na senti ni nyina aka ho na eha amikunu a ema na yese ne obeyi ni sika no na wadi atua kana ma me wofa o mama afede ye di be jami awale wofa ayi yaka sen wofa domako ena wukru ne mikru di yawaje okay ena yewo Kwame Osei ono yewo wofa ono na de kana wodwane ye no wofa Kwame Osei me pacho ena wofa Kofi Adomako ye fra mommo de enfa yese yese wo bua ni pa je receipt se wo bua ni pa je receipt so ahunu wonu akasa kunu ose abusua no ho kire no eyewo ena woni wo kunu di nkomo same wo fa ho kire no wadwane akwata alibo ne mada kokko ase enu ntimi kunu ei mesraw bua wo mo mame anase wo kunu na free ni pem ekwan sa de no dade omo be chi nkwa na me kunu akwa na ase na ebeka 3 days amana ba me ho enti na wate yeye enti oye na wose okwa abanti no tisi ase of wose ma no na nka police ebecho na nkwa na dwane akwa class data na ko ba nwumle basis enti ade twen na oba no se nda pa ade esi ye meni anya na me wura hoi na sabi enkra omo maame akam na omo papa nso adwane agya omo na enkra no eda kokko ase ha me enti ajewa wode ma beka mabusua no ti misira o misika kakra na eda ho ono mpo pa me chewansa na wo ma ne diako me ma ne diako ofla kuma pa meni na ne ho nkomo bia me na menyimu nti kra na me nta nkwa kura na se nti wono na ne kono aba okono aba wiki bia bi ku kuna ni ba sese yakoba ase no mi kuna mpa yakoba 5 months kuma se kro ma ha na ofre no o ma ha but ebia wo fre no da sika ni ho anasese ya wo tubi sadi bi ba anase wono so yi nani kura ma onza me ka bibi se me kura me ko no ho akura se me ba ye he danche bia but ase na anigie nim ne ntem because of sika nti na ma me ba ye ba me ba ye na anu ye kura oba ha se mechanics kasem a se scan 1 million ya wo ma me 500 was ko wo fa mo kwaje 500 oh ti ase bia me na ya me ya la 'ala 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 'ala
Njuma be na ye ana ni nyina be ma ya na ebu abo mo kaka ajewa mensu enipa ti mu oden oyi enipa boni ama ye hu ni papa we wiase aye ba ye enipa boni wa me hu ni papa enko obi kura no a enka hwe mu ba begu na wade wa bra wa ye wo papa wo fa adan se wo hwe wo bayi wo TV so a eni na ni ase ni suo yi a woni ni kura 121 years wo ba be man 1 month bosome asem na homete tini ase e beka ahomete wankransia wafa kwame osai minim se wo hwe me wo tie me wafa ade amoya no enye o na wo bayi ni suo yi a wo so wo studio hai etofamu a eyeduabo de mamo etofamu a eyeduabo de mamo se be ma no ebe pamu wo be ye frifie eyemo no mowe enti ayi ye fra wo fa Kofi Adomako manso na wo papai wo na akodi agiremu me pa chawo bomodia nefa ye ni uni nkomo wo fa akwase bi wo so ka ho bi wo so wo manso bomodia nefa nye ni nkomo kwame osai se wo so tie nka ye number ho bomodia ne frɛ wo dia wo number ni ha kai bra na wo wa libo na wo bo nwa dwa wa libo se nya eje wa kunu ya wagye adwene pa wadi sika no ba ya ka da so wa libo enka wo mantafo no komu ni abrochire o komu da so da kokoo na se remember Akoma FM. Remember that time na wo dwane aposifo no wo dwane bangefo no remember wo se de mano entafo no a no mo so da kokoo no ase no se wo mo we entafo no kwa broche de ahye mikuru kese kura ne se ede bi na wo hodom no se onya akonto kwa na eyemu wo faje se wo faje bi flo wase flo nzo kwa no se wo ho no wo fe ne se wo mra one ne yele asema mo de tu na nima ne se wo musi ya de okade na ata anya ball na wo bobo na ball ni di ni tu kwan na ya boka kakra ka 20 million enti sign ema ya 20 million so na akra ni kodura yenim se wo de be send o eno na ahye me kunu na wo de 20 million ni se piece akra na kwa kof abefa ni nua panyin de ne ko a omo kura je plot omo twa blocks so si dai kwa nya sika abefa ni nua pani esa de ne kwa enti ano na me kunu no hwese wono nso ne magu ho anadwuma asaya ne sika nso aloke omo mfa ma no a na me kunu se mabusu afo person chane se wagimi dia me ne nkura ne yenko se meti magisika 8000 amane dia ono nso de beyi force atonya bi ahwe ne ma se menti magisika ne dia ne me free ne fie na me ne nkura ne nko enti ayi entafo no ekwa abrochire ne nya sai enya be fie sai 3 years ombenya be 3 years ni wo metimi asandi sika mo papa so offense da o twa blocks se si akula okay yankwa homa ne so na ya ne yes sister jewa kunu ya waje we jewa plus ya waje kama mote wa ka problem bi ene ho ya wo ye ma one akua sa friend bi mu ma me na ye ne ye nua be ma no eni nkomo ne ye hunu kwane a ye nyina ye be fa so akua omukwa enfie mi ensani miensa club kakra ya ena omu di sika bre wo mo papa no odi si dan ena mo dia ne de wa bre wo mu tu kwan no so sa baje mu 20 million eno kra na hye me kunu kese no epi kana o mo de me kunu no so okay yanko hello yeah lines no enso ne toto na hadwen enti akua sa try foforo bi mu mame na ye ne enua be mai eni komo ye hunu kwane a ye be fa so since enkodansia 21 years aware ye begu no ahemfo enimo ho wo di asemi akoto bi akromu ahemfo assemblyman anaso obi anu senka wo mu tu ho na moma mo ye ho hene ne ya na otatu kwan na kromu assemblyman ye mea menua o maame ne di mi maame achi onu mpo de mama o ye nchina no wayele akraketo okotu panyine fo ma wa we a enye ye mama cause me wo fa panyina na mani da no so se asem no komu a ebi ankemu aye papa be ba no wono na no ya no flikoli ya ba ye wo ba ya nam di sunu dwa to akoto nanim amfa ti me hu sesesi aye pama he nam ne me meko mo nso se bi obi atena yele ne ma ho didi ebo wo makon homa na me fele me kunu no se 1 million no ama me fa no se ko wo fa kwaje di aka me ye de me kwaje di aka wo ma se mo ma eco school enkra no mo ti fia na se o mo ko school
enketo are me ensa de me ko wo so obisa madwuma me na me ntimi nka na me yes to batom so mo ye heman kwan ntimi dwa na ye basa me chichiri kokoti na kwa achima ma kokoti wa hwa sei na me nyam de behwe nkola ntimi man keto are me ensa de o mutifie me ba hello you right. Hello. Hello. Bema na ya mo ha o. No man. Bema na pom ti say. Yankopa dum hu ye pa. Ye da Christa say. Ebia ye ne oyire afiajewa enedi nkomo na che say asem na waka no kwasem say eyare hosem pa. Eye sikasem bi e fa wo ne wono na afa wono ankasa na busuafo ho a wo mo ye bitre wo ene ono obey bema adaruma ye ma brechre ye ensem no mu kakra say ye ya sika no kodi abusua ne ho mama ensem kakra me woni se ni wofa mire no ni wofa anyina no the bank bika that's settlement na wo antoko na kwaje bosia nti interest be si ho ma scan ye kesi kakra nti na omo panacho ma omo de ko court na wo dwane ye ko di Abidjan be bisa no wana me refrem se asem na aso wo fa no yo ka na asa ma awro kakra na me ka je se ben ben wasin ka met media ka yamo ananka wonti mrafie na obi a waja ne ma ho ama ne ba ko e fa na ta ono na ekwaye ne dance ni ewo saa skani mu dina mo pa ta no so atene ma ta no so dwane ko se pata ne ba ko ho kuma se tina asa asa ne ma we ho na se ma ti dina mi sika da bangi ho na me sa te dia ene omo mienko na already so mo bi ka so o mo nto ni koku dina nko mo fa koku ni tia ka no atene we tima be fie nti me frɛ ne braba ko fa na jadi ana me frɛ na me ne kasa ene wa so koku no mu nya ntoye ana me koku ndi mi ntimi nto koku ni free ensem sanse me wale no fa atendi se oton ade na me kota e je se ma anye ni yi ti imagine se ni sanse de audience kanu metua ama wo mu na omlesi na o meti koku no ti se nyame ya do no ti koku na koku na tua me ka ma o stati ya o ekuti aka ni wie ya o bae Akoma Betri ya zai skano nka ho asem kura ti ewumuana mesai ekubi se skano asem bi se skano asem no so menya abotre obetia na sa che e ma mbi skano e kar court e bi court dia nka na sabeka bi court no msa pempa ifo pa ma chawa se yeni asem no mrafi na ye meka asem na e be ka asem no mbi tia skano mame na me get ni tia e ba fi yes kana zin na akwai 120 million nti e ba ye no esa ba fi no be 4 months no mo blame 20 million then said the do me tia kanti ni ja ko sem ni na to ho o mo anu sa blame 20 million ma ko be 4 years ni o mo kan kan wa sem dia give me kwa no mo dada me kwa no mo dada me nti ama me bu afu maka se me se o me san kan kan anya de se me kwa me kwa na ko ma sanse eyo no enti na mami tia se scan so anyo no nka mi tia se scan no dise makoya ni wo papa we abra wo court to wachi wo na wo mako tia scan ma wo to abafi waje pade a wo to ma mo anton na wo ni mu nyina echi eko 8 years ni scan on be so be tia scan de ma me nya imagine se ni scan scan pade a me de na saka na din ku dia sa awo se gwagu me pa cho Jesse, Obanu Sua was to cry, yes, I ya homete. It was studio Hasse. A ya homete. What fire a Kwame or say? What for Kwame was say ya? What for Kayuni Sassan can yet? You near Bema Yawaji? Ne you don't dog or no more this year. More this year, if Yajawa. What did you Aquaba Wadio? Nelson, you don't tea. And what did you charge him was sacred you saw? What for Kwame? O say me pacho o manu a wo mo kwa brechire no ka hunu se bia wan fese ka ya mamo ana wo mane da so da kokko no ase a ka brechire no ko mu nya nko enkura ni se kwa brechire no me pacho apart from sika no a enka wo fa ya wo kwa kwoton kwame o se kwa kwoton ni kokko no a wo manya wa mana nton wa wudu sika ebu aye no apart from no wo say ma wo mu sika foforo bia na ibacha ma Tamani ba
kakra no na omuso ni bobo ina omuso anya akonya bi ekwa broche nti ne bla je bi ne frame e de tumanim se akonya se na akonanya nti o frame se me mo aka me fa mo na e nam so fa be ma se ska na abeto no mo ti ska ama me sa ma 20 million sa di ka kana 100 million e ka ma be 120 million sa ma 20 million di ka mo de bo akwa na ma kontu fine update kwa no me hu nso e bia mpo ma aburo bi no mpese mo ye no ana ti o je so na e wo masa na me de akoma pa ana bo aye na dirbe mo na hu se ni dinifo ba ya mami mi sa we say anye bia no mo kire mo pen mire bi ya twa mu ma sa abusuafo we ya ba ya momoa enu ti na sese no musika akodi o mo mpeso mo de to o mo kana bibi sa se pen o mo nye mo bia da bia ni wa ti a ma be bo da me pacho wako o manim akobisa wa mo se bia me pacho me sika ne meje eni be twist kra me ko mo omo ejebi no odi anim no ekọ bla o se no ho a o so ka che se scan de sai ko tia no bank no enuza enti omo mle twa ko nche de scan de ontia wase sika ben no mo ko tia no bank ya enusa o se ni sika na bank fo na die no enuru scan na me ko tia no bank ho omo am ko tia no ende mle na ko tia no bank no enuru enuru no what no say yasan aya se busan se o musan se kan aya se na me hu se ka se ana obetua ma me ana so so onka o mutra ho tra mo sore ye e mo koe ni ni aba ko ye fe no ofaminta ono kwa ba o tuka o ba na ya mto nanim e mo sa ko ni no ho ti na ni ni nka ka o do obetua ma me se nka me fa se skan ni na ko 120 million to 40 million ka 80 million 80 million mu se na ko obetua ma me mu se no obetua of ma de ma na ka me honto me omo born wan ka so betia 1000 na so betia 2000 ma e sika na no so ntia ena meka se bank ho no sika wo mo de ba ye se kwame osaidi wo mo no enie enti se den wo beka se wo koto ye sika na bro e ka no no de wo mo so ma oboa bank no interest ya na wo ho omo ne ko court sika ni na wo ne bla ayi ho aje bi ho sia interest ya da sika na su ni na wo ho awo copy pa no so ya nko mo kan dia tire no awo se mo fle kemi nta na se no je bi no ni ye fre wo mo pa ye fre no mo fa ye fre pa wo mo fa mo be fa wo fa ko fia do makoma so fa wo fa ko se bi bo mode ane fa na mu nyina mo ya dance fo wo sa asem we ho mo ye sa mo anya de yan ka kire mo anya de mo ye boni ayefo ane moye bonia yefo mo fa mo wa fa se ene na wade eguo no enti se bia sa nya wo fa se na ye wo ba wo ankasa wo ba be ma ba ne yere wo ba be ma ne yere ene yedi we di na me pa che wo fa no mu ei ene die kwa so ka be ya mo da na ka be ya mo de mo nyesa me pa che court no a mo de ko ya wo tibi tua 4000 e de ma mo no ada na mo sai enkwakọtụ wo ma isi ano ite me hu ne me ye kra bi wo de kokọtụ sisi afa no so se kwaye different story pipa no ko court bi ma me na me de ba tu fi isi me hu pipa na ankasa kula anka me sa fan ko se asem sa che me de court kra be 5 years ni 2013 a che aha a che entino te me nya pipa no kula anso anka me hu se me ka on be hu case no asiama me 2013 oh eko 8 years Akoma 2013 eko 8 years ena momenta for yi so mo saje 2000 ebeka 8000 no mo do mo kwa brochi no manya 3 years etimi asende sika ma mo di sidan but enipa no wo bua wo ba ne ma ne kwa brochi no wo de ne 8000 no kra na wo sie nuru ye fa no nto ho 2000 enso wafa kwa mi wasaye 2000 no a wuji so amankora no de kwa abrochire no ba akokwa e be fa ba akoro so mamunye nipa bone samsa yenua be ma ne yenua be yi kaso wa ma no boso me ba ko sasa ne wafafo no amfa sika no ama
wane ne mansia no nko me pa cho te sa ma say no me ni ahodi bia bia o metima bo na djuma say ana ajia so pressure dam so enti o say me he kwa bi na fa so a me smith ma tim ho na ma so makoba mbra enti so skano na ewo ho skano ha no betina ya djuma ba skano kwa na busia fo no so buntu am bia me so ono ntimi timi nyomo hwe so ntimi ni skare bia ntimi ni hwe ameka chen efi o no mo fi o na me so ho ato me na paso ma djumi obeba ne ma me ho ne ma me ti ade we dia ye besrew ya waje be papa enka na nya ne boni mu a enye be ma bia na be kwa wade na ne yire wo fanom enwa kire wo no mu a obekwa akoyi ni dwetere wo bange e dia be solve wo mo problem okwa busia no kwa na wadwene pa na so ebi afidi a wo mo dia sumuo yenua baje wa ya mo person wade ye sen no eno no enti be me na we dia yesra o ya ba mu ebra na wode ahye no twemu kakra ma ye ne ye fanye sika no emfa mamo wadaroma oba no se de wasi so no ahomete enkoransia motra 21 years be me na ya yesra wadaroma yesra bibi free so bete bayira ho memo ena ma bayire amo akese enti we dia ye bunkotodwea ne yasrew se ne die kwan so yabem enu nti we dia ma ye ni ho dwuma kakra ansa wadawroma Grandpa so de mate okay enti ye wia ye nyina ye bedi nkomo na afa ye ho kwane a ye de abusua no befa so eba to mate nyame sha papa sa wiai waje yen so na woni yen adi nkomo wa hono ebi ni o ajewa yafra wo monfa akwa koko wafra be 200 times wo monfa na eso minim se mahume muni mababa wai mo wafase enti mu obi atene din mo na mo nhwe bi obi be yi masotre ajewa people ani mo nisio afia ensu nyameti ase bibia be ya kama why afia enti for ye nua ba na tumi nkasa awade 21 years Akoma FM mo de nya no kra mo mfa na mo ne ni nkomo na mo nka nche se bia de afia ne ekuru ka nyina no wo mo boa mo mi ye hunu ne keke me pa cha mo mfa wo fa doma ko manso me pa cha wo fa doma ko no edi bia ni wo mo di nim no ye wo manso ne guy na mu bia pacho fa duma kuna wabona obie ni no ena ayi wan akwasibi ejabi no ejabi onu so di omudi nim no manso ya ejabi onu so bona ejabi na akwala wonim ye hwe ye nua ba what we say ensia what do you feel saying pacho afi na make 40 years afi no ko 40 years hwe said ye sister isitie wa hwe say wa hwe ne ho so yi akasa nice woman Akoma FM wo se mo first kana ma mo ma no mo wa broche wa hwe bebo wo ma bagana eya 21st clinic ai se wo you would be die ya wo die ye ne 2000 ka ho bi na wo ma ayi kakra ko ya wo tumi be fa penny ede ne ko ye wonyi ska be fa ne nua penny ko but ense bua no ma ne ko ye ne de ne refi sansa no na wo yesa nya me nhira 21st clinic yesiatica expert mesraw ebia na woto ase agi wimwimwim entri na fa to ase afa onamromu na fa edikoso na ntri no utumi se eya na ehoye oya ewotutu woje ho anye wotrase anye ye wodanye ye sori gina wo anye ye wonante anye ye mesa woda sa yade wei ba oso a wotumi sampa siatica eya chen kaka enu nti bomode akwa 21st clinic na a doctor fo mu akunini ene anintini wo mo ewenei wotutu siatica yade no asem na wonim siatica kra na ye expert ne sem no efri ho a efri wutri nwisu kosu na mawreso bomode yade bi ene etete wo ha wo ada ne ho Goliath na te so no fakwada 21st clinic na ya doctor fo ya wo ben na wanim yade bi entri so no wo mo betutu ye wo fidi ade sa yade lab ne scan massage ye be massage wa massage bi a wo ba wiase wo bi a massage wo bi da ye do to afidie so na fe afidie no eno so atreat kama ye wi a na chese ya mo aduane pedi e wo 21st
kanti ho 21st kanti 7 am pepepe bonu you ready enu ti bomadia na bra your branches eyedu enkran market heavy do dan mu kuma say ehwa overseas what afa radio so nyane techima go so seshi for 0540 311 311 0540 311 311 na chese 21st clinic no one sciatica expert ampa nemum 3p garlic mixture ya kan for the amount ya kama 100% garlic extract and a natural plant juice ya dia wono ensuanim ya fa sija so chese ye chinchi mu na ya dia gu bottle mu en ya se bra na bejenom edromu wampam jeni en ya wonu ma ba bia ya dia ne hye bia no ebetutu na ekọ enti ebesti immune system no so ema ya dia bia mani padua no mu nya ne rough sanso na high blood pressure eyi fi ho wo ko fichira wo te ya high sugar level ema wo sugar no eba ba bia wo sada na pomdi bani padua no mu wonsa wo na yitititi wa ye kese dodo anwodwe ya dia stone te hyewa wo dwo so antanta wo dwo so ya se hyew wafu ena ye kadose anasa stress ena eha wo eye 3po 3p 3po 3p 3p garlic mixture bamadia ne kotobi na ebibidro no edoso na so edro ni tipeso ni challenger ena ye 3p garlic mixture daniel Mr. Bakwale na keba afidan Angelos obenya 3p garlic mixture papa ni bi ato kotobi utanto ba kutodu na fakosi wo na ne abusua ni na ennom fra P-Work natural ewo 0248 928824 0248 928824 and 0201 000021 0201 000021 efia yeko ka asem bi etwato mani abre asemu a etwato ka kire eye kwami osai ni titru wo fa kwami osai wonu na wukunu hu ne mobo no wa mana nton ni koko wo koyi ni dwetire ede ma no no free ne elibua no wa ko hideout otumi yi ne nimu di ba kura na sai e ma ne ma wo mo koda kurase ayi koko ase e ba fie na ne ma ne kwa asa kwa brochire no wukunu sabe wo bu ne jimi fonti wo sanji 2000 free no ka bibi kire ne ma me of what say so what you me Akoma FM of a kai so we na ma wo fele bo ba epio of a kai so be megu fio of a gogo da wuti sudie no kai so sablenka wo bi nsam endi za me kura hu mo ba ofa me di nya me di sra so wuti mo di so de kura ofa enti wo hwa me agya na ma ba fie abra me kuta nkola nsia eta me le kura ofa wo mpese obetua na me kuta nkola nsia ofa misrawo me jira kuma FM me di hompani fo nyina di pa wo chose wo fe fa me kusi ka manuo misrawo na me so minya masubudie se me di nya me di srawo ofa me di nya me di srawo ofa ja bi no di agina mu o ofa wo ba ye no ma kwa homa wo ma wie sesio wo ba kwa ko fele so ha na sin training na wie ofa me ma na gu fie no ene manso akokoti mi ko ikwade mi mekodie ofa wo baba ye no ma ko mama modidio ofa wo so ye Roma catechiso for mi kurusi kabile no o ya dia catechis ofa ja wo ye Roma catechiso so wo so Bible mu preach dia for mi kurusi kabile no na mi hontome ene wo kodidio mi ko buada ofa mi sira wo mu fa mi kurusi kabile no na mi hontome mi ni wi ko dia me waka chira mo no ofa catechis wo enti na nyame ka ye no wo so wo bebu ataya wo be start e fra sorry fie die ti wo aka so wo be kwa club wona ma yu anu adwudwa ye ho ye pu ye to na yesa die ti wo aka so wo be kwa nsa no mbia die enti wo se sorry fie esa sa ye ni a ya so Bible mu o hallelujah hallelujah praise the Lord here baba ye ni an ye enu abone ye ni an ye enu abone obi to na nyumo senka metiri mu ponya bone enso hwe ne papa yo de akwa wie no sikasem we maye no eje wa na woni wukunu wo problem mami me ni mi kunu ni problem bia me ni mi kunu ni problem bia me ni mi kunu ni hawo bia e ka sikasem me ho me ni hawo bia okay eje wa ma ne hawo aduru ye ho no sade etie bia da wo fa betue sika no
ejewa wafa betua wafa obetua na wafei ya ka kire wo ya wo pictures yo wo manu omo abrochire no ya wo bia pictures na mom no sabe ni kunu esia ma na bosome no wafa yeso ye mo bi mom se amade a ene na nyi obi na kumu antwi yenim de de ba ya wo wafa da woroma tue sika no na so dwie mra ajewa bibia be kama wate e ma re hu bebre enu nti bomodia wo ha wo amane wo problem se ye nua ba yi de yi bi ya fra wafa no omofo ewia se fidie yi wa wusunko ene jai wa ajewa jai wa wo de enko fidie yi abo ani sunko mebo a jai no so ani sunko jai no so ani sunko wo how ye bi ebia wo de wukuru na tete wo ebia wo yiri na tete wo ebia wo busuafo mpo na tete wo bomode a nefa wasam ne bra akoma mu nsam dwumade so akoma fam ye wa eye askwa ye ne kuma sem mo fefefe no ye ne wonum na di hwene mu wo de obayira kra no ye bisasa me ba kuma sports stadium baby ya bobo no sports stadium wudu wa wo so kwa askwa o free stadium a na wada wani na fe tente so no ba askwa enti wudu mo no a opposite ya bron sign no ye the tiles na to ho nyina ya twa TV3 boyi ne akoma fm boyi ene ye de agu ho for sam ne bra na mom no sa wo ba na sa wo form kwa ne ya frame ye 020 3933582 02039333582 wo fra ye ne asade etie bia no ye be kire wo kwan na waba ye di wasem a yam tisaje wade ne abrobro so ye se kro ene mu ntie sika ye ntumi nya hwehwe ye be hwe so mo betue sika no na eje wa ne kuna betre ha no odi sika no be kire mansan ntisa ye nya wo mumu saa ne ye be ye no saa ne ye no ye nyai wo mu enu nti bomode na efa wasem no ebra ajewa wo ba na ma wo fie wo ba panya nya fie sen 20 years oko school bacho debi o so adwuma bacho we ss akasa mo beto an so ena ka kire kura nya fie sen mfie 9 okay ye be di ho dwuma ma why okay eti for na je say ye the second story ena eto am so an na Kofi Adomako mi bo hobi wafa Kofi Adomako akwase bi na ena Kwame Osei wafa Kwame Osei me pacho mudin no manso hefa manso apalapon manso aprapon epi o kan say no oh okay manso epi okay eye manso aprapon e wasem ena yeken e won ye nua ba no efri ba ye me say ye be kwa homa ne so biem na ye ne obi edin komo time about center okay yanko Akoma FM. hello Yeah. ye mo ha ye nua be ma Yeah, maybe okay me pacho ye nua no ma ye ka won mo asem won ma asem no bibia na me pato asam no die minim hu bi na eje bi ne ose na obo odi no eye me nua tani ya o ka bi ni ma okay me za me mo kuma se okuma se ai na de me pato mo kuma se okay but wo de asam no we ko ba ko banya wo de wonim ho hwe but just say wo busuafo ne wonom me pato edi na me ti na ama me fre na me bi se ko okay eye manso eje wa ka kire ne mame bacho manso apalapon me panto wonim wa pam se o papa ne pe no o pe ne ko si ade e bacho omo sister ya ta omo sister panyin ne ba ne me ata no wo to wa bacho ne ba ne me me minia ne rapia no to wa na wo wu enti wafa we de mo amode hye wa wunua baba ena asem we yato no be me na enti wafa yesrew no ka za me yata ba yata ba oh yata ba wo to so sei ma ne last born ne me me na ka che no odi mechi no wuye no me na no odi mechi nti me se me na me ye last minia kuma ba ko de manse woni na ti wo wa so woni mo no enti wafa mesrew bomodia na efre abusuafo ne ye frɛ wo mo minim sɛ wo mo hwɛ ana wo bi hwɛ abo mama ne o mo mfa fo no emi yonu nkomo enti mesrew bomodia na edi ho dwuma maye wadawroma
So mathematics mi ni ama ejewan nti wo ha so no ye be no mindset. Akoma FM. Enya me ne net me maame net wo ha so ante ya ata ono na ne ba ne me anti ya ta ba na wa hai omu ya panyine ni ante ya ata no Hello. me pacho anti ya ta ba na ete ha sei no Na hunu na mi ni ya sema eti wo ha so obi. okay Aha wo the mindset. Okay. mini no pa oni no Wo ye juma o mind mo up na. mini no pa enti wa fa de ho dwuma ma ye wadaroma Sika no de beja mindset. na wa ye ho adwuma mate ye wie program yi pepepa ye no bedi nkomo wu tie ni ntiminim se wate ni nyina free kenken akose kenken ahomete Enye kura. enye me da se ofa ye bese ye di nkomo biem enti na chese manso ebi ho nkomo ne ye di enti ye ba ye ho adwuma why characteristic ventures one na di Zahara no pano ediaba Zahara mission ne G capsules na Zahara man capsules ene yediaba hindi eba mission no so tatu abamode a ne ma wonsa enka bi Zahara mission ne G capsules ne de ene mu san yade a eje bema yo ede free ne samo na eje oba so ba yo ede free ne samo ode pua gonorrhea syphilis me se wada ehawa wonya Zahara mission ne G capsules ne ebi etutu ene mu san yade ase deku na fe ama wo ba wo besima efri ni chinwi so kosi nase hey ni hey wutumi sampa baby aye say wise watch samante ba five something na je say wutumi sampa engine no aye kama be ma so be ma somebody ye wo na mienu ntamu enya adwuma ewu emema dodo no an ne na mo be ma wu ye wo de kwafo ba be wonya Zahara man capsules ne Mr. ne bi na wo de capsules ne mienu to anu mu a ne wa hwie Mr. na 3 caps na de anom capsule no eyi nkunya tentem se ewo ni padua no emo enu ti bomodia na efa Zahara mission na G capsules no Zahara man capsules de be ma wo do branda chese wo de ya mutu kwadwo to ade ne nyadwuma wo de ye Zahara man capsules be ma be meja na so no mienu na pa mienu nwumre bra wo de awie hindi herbal mission so ene malaria fever be call typhoid na adwane diabetes be free ni padua ne mo na fe abalance wo blood pressure no perfectly dia ene ne no hindi herbal mission characteristic ventures enu pay wo ko kanshi drugstore lane herbal pharmacy chemical shop benya bi open dopo twomu a eya characteristic ventures same Zahara no pay bi I was 0246 3483 34 0246 3483 34 and 0248 569335 0248 569335 na chese Zahara enupay won so watumi enya bi ato na ye de second story na bra wodi na wa winim se prepare ya de ye ba achefo ba was ba no pe banka se wono mpe mu na atochima onka se mu na atochima wi ya ba no pe banka se wonya ka kwahia ama se woji ho enye me se wa da bomode na kwa achefo ba ho na wono mpe ne betoto enka se ne betoto ebi se wada empe mu ache ye pa wuntumi ensore na ye watamo wo yiri twitwi fa so esanse wada fam wache achefo baba mu asori agina wona so no ase akwa ye adwuma te sade wa nyare mpokra da no cancer yesa ospana koda ho atochima ukotodwe kra na ebutu so no ehun so nyina awewe ahono wonya achefo ba stroke eye nwedwe yade gonorrhea edam efam yade stomach ulcer ana bema ya ne bema no emu aye mre se kambu socks so bomodia na ko achefo ba ho ye dress ukro no edema kama ye wo me enfime word e wo ho a wo ba na wo se aje oto ne ehwe wo ye beje oto ne ehwe ko so ho beto wo ne wakọ wo ultramodern machines e wo ho ye de ehwe yade na ye wato so agogo ya ye ne agogo hospital no e na eben atonso agogo tema community system la shibi ye ben Bowers Club Fre Bible Center e was 0244 083 482 0244 482 and 0272 5012 0272 500 012 wabapa memma wo aha ya enama awon fedua ben fidie ne ma me kakra bi wo ho afa boko de nyame ado boko enye boko sa boko mama ko da bi enye boko sa enka ye nua ba sei 10 gram wa ho fedua tuntum se wio ga unru ha sei obi obedu obefro
atwede yi bia na kyese nani abre meboa me pa chan enu nti second story ye twe ho aba ye ba ye ne ye nua ba Martha ebedi nkomo 21st clinic is Akoma Pacho FM. 2013 edibesi 2021 na 2013 na mawale mini mikru na wo hefre no ya waje na me fe ne da ya enti na wo save bank bi mi flimanso na meti kumase ha wo save bank bi wo anto akurum na bank na no wo save na me ame wo fanso a on ne di mi maame wo mi achi no ono nso gi loan wo bank ho edi totokoku Akoma FM. enti anu mu no ode boka na odwane ye na bank na pemi wo fa na che no nti na me se na me kunu save wo me wo fa no odwane ko hye elibo ena okwaji loan ya se bibi di galanta wo de ne mantafo mienu na kwaye sa galanta no wo fa no de ne mantafo mi no mba chan enti odwane yes na mo penkwala no nso ache wo mu ti na mankwala no eda kokko ase me wo fa no kokko ase enti e baye me kunu ahomete enkwala da kokko ase ya na ekọ bese 3 weeks enti eye na me kunu efre me dakro ba ko no se je wa na me se dial no so wo fa ase mi eye ma ahomete sabi nkwa so no mo maame akam enti misika na eda ho no pese mi koyi na me di tua wo fa ka ne ma no na ofili baby a wakohye ne ba na wotimi bedi pa na wode hwe nkwala no na kokko no wote ya na wode atua ka no kakra ekoba se wode ya ne gi sa ne to manim na maame nso me ji mi kuna no ye eda na se nti wo frɛ me wo fa nketo mienu a wo maka wo manso ho edi to wo manim mpacho me wo fa agyabi na wo fa kofi adomako na wo frɛ mo wo fon so se ono so wo frɛ no wo fa agyabi to ye no se wo fa agyabi ofa osey asem no epese misika kakra da bange ho mi koyi na me di tua ka ne ma no na wo free akwantuem ho ba na wo behwe nkura ne nkura no so free kokko na se ho na wo mo dan eba fie na na homete that time so ne nsuo totɔ ana wo mo nso da mi kura se nti ni nyina nkamfo ne so omni ni kohia bange ho ana mi kunu yi ni sika no na odi tua eka ne ma wo eti ni nyina mo nso no me wo fa no wo wali bo no de ombe ye bia no mo foro no mabo amane se sei no mo ya wo se wugitum sei no mo ya wo se wugitum bange no so mo de me wo fa ne court so almost say kan nyina be ka ho etika ni nyina kosi tititika no 120 million wugitum na omutu aka no yes nemrem 12000 ti wugitum na wo mutu aka no ti be 3 days time na eja mo pelo fe bi sende wona abai assembly si 2013 ma omo baaye ni mpo me wo fa ni fra kwantu mu baaye nka omo mfra mi krumpo na se wo fon so yetina se tonight me da se kolabo me nimi kunu eti yetina ho ama ne beduru 2016 na chese yetwa 3 years skana 1000 kola mai ana me kunu ye ne se da bi osan ho ye bibi enyi to de koto me ankasa me maame anim se wone me wo fa gya bi nkasa se skana okotu ya ye even kranka me wo fa no wuton wukoko but onu hu mabo se wuton kokoko na wo ba wuni agapade bia bi enti wo de jai kokoko ni ton na bra wo fra kwantu mba na abeti kokoko na se 20 million na abenya wo de tua half ma no na nso fa half to ho ade behwe nkwala no ni nyina mu besi sa abele mfie miensanie wonte hwe ya bono 2016 na chese scan 1000 kula ma na me kunu de asam ne kokko manso nkwanta to de kokko na me wo fa agya bi no wo fa kofi adomako no me wo fa agya bi ni titi wugina mu se wo pa me kunu chew wo behwe amana tua scan no ene ne chine ya na me kunu ti ase wo kofa man ba akoka ho na mbo adwato na me kunu ti ase na ye ba afie eti mu ba afie no ye hwe ya court no hye wo se muntua sika ne manim ye fise nko obi ayo papa se ya kan sasa wo ma ne beduru sei ana me wo fa agya bi no gitu se wate ana mo bae enti be sa boso miensa akonan mo ho no mutu esika no 40 million ma efri sa 2016 ebepim 2021 ma ya bona chese makodwa atoa me wo fa ba ko okay minta me maame ablanko me maame ya ata akra do sese me kunu gya me obecha me ma no edi na ma me wo fa fon fisa de omo ye no wo hu se omo pese na ma de ya me yakase kura ne se bla na omo de me kunu ka na omo ntu ya ye no one day na me kunu wa kura na se hwa no so hwa na ya wa ya ala ene wo se wonya akọ okwa na chese ya me wo fa agya bi na odi agina mu no mkotu ya ka no asemode tu na nim ni se entafo ni mu ba ko anya ball na di ni tu kwan enti sika kakla omotua no oma short 20 million enti mi kunu nsan ema wo mu 20 million SMP sika na wo ho no so enti mi kunu so nam se wodo asem ne wo ye ne se wa beka abusua ne ho nti no wa opportunity be ma ne do nti bibia wabusua fo beka bia no osa ko fa ni sika 20 million ye da ne ho esan de ko kan wo mo ho e ma akwa na tu kwan amu asan be fa ni nua panyini no so de ne ko e be si sa brema
me di akodwa to akwa se me kuna ma me 1 month se ukra ya dan wa ma me bosumi baako se November bende ma me miensi December se me ni mabusuafo amfa ne sika 8000 aka na ama me ne nkora se ni na yemfiri ne fie ho ontumi nsan ko bren nsan fa mehweye efi se 8000 se kura na obetim dia ye bibi enti wa ma me bosumi baako ma mani ni suo me fira me kuna de open wo ka kire me akoba 4 months ni miti kuma se ono so we kura se o ma me ha me kwa kura se kura me ni ani de na me kwaye de wo ho nti ma me bedwane atoa mo bosumi baako hin na me ni me ma se sifa o ba san me ni na wo 6 ena be ma ne so o ma wo san bosumi baako se me ni mabusuafo na ye adwen se wa jimi di a oba kire ye se wanyimi enti se me pese me tena wale na se di a ene ya me nkwaji sika 8000 mla na metena wale na se se me nsan ka 8000 1 month am di a ma me mane meto me ne nkwala no wo efie ho ti ma me ba ya me ba dwa ato a ne ade sele de kwa ya mo be fa so a mo ba ji me sika ama me na me de akohye me kunu nsam na me nsu mani age na me nya ni munyam wo me kunu ni mu no eno nti na me bae na wakọ akọfa mpanimfo de wamakọ wabusuafo yi enim sei bia sei ni sei ena wokunu aka nti adawroma wo mfa sika no ema ma me kunu mpo ofrika so be janka last year ni mu na nko woja me enam sika no ho ena me de kwato me maame anim sa asem sei na me kunu aka na maame se okay watenti maame di machi em ye ko me wo fa agya bi ne ho se ade na ya de awaleja ya ba ekobone enti wo mo hwe na sika no se mu half kura omo mpem family ablante no na me no me ho nto me kakra ye koya me wo faja bi ni se ono so agbakwa me se na mane ye o kan wo so oni sika o kan wo se na mama me se enti mo pesa akwa na wale enwu ana enti me kurumpo de ma pa ne chewu bia fiti last 2 years kola ba fi we die ma ni abele se ne sanka wa mama bosome ba se November bend na se ne sanka ne sika na me ne nkora ne free nkwansia pachan mu free fie won ko wajamo na wo ye yi wanya san wo ho wakwa kwa na so nya bosome na me kora me ko ho bata se ni gye ni wunti na msan bae enam sika no wunti me ni nye na sabre no na sika sam no enya mamu no wakwa eya wo chesa na se we me kro weekend bi obafie behwe me ne me ma me ni problem weekend bi a ono kora wanti me nka kora wotena but sky ba say no on fa me nya hwi ade adwuma na wokunu ya na emma busuafo no epe bibia wo tumi ayi sika no no de ama wo mo yi sika no de ama wo na adwuma be na galam se bi na waye but akire no galan se ye be blind nti na ye afuom dwuma enti emu honom na oye se ne sika na che afuom dwuma no so no untimi nye ne da bia se wanya sika afrim nti ka ohia sika ne se owo fie wa haide oba betene nka fo su kula wo de akotwa ne nka oye gu ne saso eno na ya bona me wo fa ba ko no ofra kwantiom ba be 2 weeks ye ni me de dwa to akosi ne so di ne suo me wo fa no so akọ ade akoto ni nua nanim amabo se me hu se awale na no mpese mi kru ni jam na me ne ma ne bo asesa oni be ma na ware mfie se ni aka kakra ne anya 21 years me ba panyina nya 20 years 21 years awade ena busuafo ba begu no akosa wa bra onumom ena yi sika boa wo no bra wo fa no a okoji bank bosia no sa bank bosia no de na wo fa no de ye o de to koko de na mi ye nua ba mata ene enkomo obapa memo ha ye na ma bibia boko de ma na me adum so nya boko sa enya boko sa awie me beti 48 de enya boko no ma mpa cho ene se meti ameko mini me kru na tie be bosme be se me yensani ena papa bi o ne yetifi afa ne se ye wo fa ye ne ne tifi ena oye no smart wutifie nti wo ba ko pray adwuma ma me ono so pray guru na ye die pray wudu ne bi Akoma eti me ne ko ye no ne kro ye fa me adwuma no eti da bia me frifie ne ko adwuma no eti ya na ko hu manager no ka che ne se ne wo fa ase ne me na nso me ni awo din ti ba bia me wo no o mo nsesa me ne ye fa me ko ba bi foforo ena manager no so che penny na ye te sa me eti ba bia de me ko ye ne se wo no me starting 9th ti me ko 9th me ko ne week na ma ko day a week eti me ko ye no na me ba fie na me kunu wodem na wone me bucket one na ada eti me ba me board oni mu wo se edebe ntina wono wada me ba be nyan ntime me ntina bo ntine ma wonda nyane ene se bra na ko page mama me ko no ko busa nse ben edebe ntina ya na wo yogen oba na sa oba no so nyam penatwe waye ne ho ade me nyina yekubi eti menya saade na wone ne ntokwa ti waye no ka che ofa se me panacho
the baby bi a wo fi no won fa ne nto me e na bra no je pene na me te me ko me dwuma eti na no ukua endra wuku no ene na awotwe eboso me ene na awotwe mi no na me koye mi ti wo ehonom ti me kwa no ka kire bo no je light water be ni se efiti na ekro o chia ono no water be ni me ba no na me me die wo yi me frim eti ho ne koye ntokwa na me ma me bag so na me ko edwuma eti asani si ukua da ya wada efiada me menda me wo hona die me ti na echi no e friend Maa Akos saa to a friend was say antamata na me Maa Akos and was say me we adwumam na me sen was say edebe ade na ekoso wo me ne me kunu ntem na me say bibia ankoso wo me ne ntem na me dia no pano no ka che me say efiti na ko tua water be wona ne padie na we jame die na me su you ezo no was bibia ankoso me say no say enmre o honom be 8 to 9 wonom o honom na wo se ka bia be si yefe na ni wonom a wayi me ne ma ti sa ta na me ma me yada na me nwana so wadam ti me bra baba ko na akora no go fio eso no kwa so onim ne da na wo titire mu na akwa na betena me ma me nche wo fa di bumfa eti akwa no ye no buza se nana ado obi atu betena ase ya na akwa me ma me se da bi ana wo se bra tintini bi eyi ni ama agu e honom me kan wo se me nkama no ntum eti wana me ma me sha atale no ba na me sister so ba no se ma eye ben na nye obia ana oba wa say me se won fa me ne ma mranti wa sesa me ne ma egu kai mo jako bumfa that is Sunday no ti me ya na me ka che me sister say baby am won Sunday no ya ma wo kwan ma won fa nko so be won da if it's Monday ko Sunday is Saturday ni overtime intia ma wo chance ana me ma me chiri ba de me di na chi no mo ko bumfa faade boy na ma me ne sister eti mo ko no na me ma me se me here adwuma ti wan frɛ me na numbre na me ma me frɛ me ti ma me frɛ me buza ma na mo ko no ekosi sɛn ana wo se ma me de wan kasa me kuma na efe na ama no was na nkasa me pa chwa wan do ya renti wan kasa eti ma se ne me kuma na efe na ama no ene ka kye me ma me se we de asem we de omuntu mi kasa no bibia biem eti wa me ade kye Monday ne se ma start day say ya me frɛ me kuma ya so 12 o'clock bi aye my break time e ma ya di ho me 1 hour eti 1 o'clock ne so was abe start adwuma eti be 12 mo no me frɛ me se kuma Akoma FM ade say na be abaye mama me ma me atuna na mo aba ho no wo ka kye ne se wo ti me ka se no bibia biem super hino ma be se ya radio ya inti wo ti me ka se no bibia biem e na wo san ye free say ye bu nwa ne kwase a na me sa ne se hunti e te se me kwa adwuma a me ba nu mre na se ma me hwe ma bra ene nya me enim ene ma no me nsi se bia me days say na ye wo 9 ne dia me kwa me nya hwe e twa se me si na me nu aduane na bia akora ne ko school a me ko fa ne de ne ba e ti wo se an me kunu ka kye ne se ono ane se ne ma na wo si akora ne dia na me se won fa nche me o saa ta na me start adwuma no na ho an si ono akora ne niema e kuma na anka hwe on so one day won't me kasa no bibia biem Akoma eti ama FM me so de entrencha asam no so na ye ma 1 month beto so 1 month ne enra obi an frɛ me nka hwe biem se bo ni di matem na se me frɛ ne sister me ka kire na o sinya abotre na mato me bo ase ma metewo odi watem so ye den se ebia woni me nya kasa kasa no wa start no woto ho e na ho fi wate e na wagim na se me woni pa bebebe we fi ho a asma me ken o mu wa akwa nke ma me kasa mpu ti me ye na me frɛ me kuma panyin ne ba e bo na man ye so be ma woni oba ate wotimi tim atem di me ma me atem me nka hwe me ka kire wa ka kire me se boy ni timi ma atem me ni o ma me atem bi me di abusua na atem na me si me ni abusua na atem na me o di ma atem se obusuafo ni papa ana me na wo so get ne ma ko me di watem as why recording that sister say se me di na busuafo atem se ebi oni me nya aso ne se ye kasa me di no
saa time use 30 phone ti se be 2 months ni phone asenti after my margin se me koto floor it is say make us yam na me use no why recording no that channel sister na say e bia na ma bi na so mo magina me media so na topic na me media no de o mo mfanya asem say e bia ba ko phone ti min kasa it's me kuma ne banas me ka channel say boy ni ti me ma me atema me ni wo ma me atembi na me ka channel say woni mu nyansa ebuo na me bo ma me no so no na emu ade a me bet maka de chi say bet me mana hu say ma me no onya me bone eno ntina me di na temu bi no Akoma FM it's Mako asam ni nyina no so ofi so mpem bi mu di a Mako nso me ya ba ware ya ba ware na operation busumi mienu ade ya operation na me kwa wo second one me nya nti modi kan wo ya nsa oye ho ade saa kwa na me ka say next month wo ko 6 years no tina do no de me kwa wo na me nya no 3 years ene be busumi we mu 3 years e je kwa wo wale ne se me ba pen ne pen so ne toto ne yema ene ya de ne nyina akuo ne se ne kwasem ya ba ako ene yema no eye ne yema dada asentoma ne kenti de be hye ne bibia no eye ya to agu dada eti ya no na o ya ska sam no na de hobi aye sem le pemo na se o ya waye na o so kwa sa na be no eti ss canon na so saka be 8 million and am say 8 million they say me so me say my operation wo kwa so wabaka ne kra ba ako wabaka eti say ska bia ni me ho na so ni ska eti me mechiri ba ho sa to no so awie school a wane wo biti ko no ma francho a wo ye kentin and akwa no so hu papa me so me ti amene ne ti enti me bo me ma me amane ye na me ma me ekọ me nwa keto no wo no eye me mechiri ba no na wakwa no se me nwa no nko enti me kai ye me nwa no so aye ma me eti obi so o mo to obema me scan mu 80 million na ewie de scan abre no ma se aye aye fro ewie ye me nim se ya anya ne kese de eto ese ya anya ne kese no se me fo so ye adwuma na ma wo so pa bi so so ya de kon e be pem ne 80 million ho wa anfa mama anfa nko woni ane sika no me pa cha nti e da ho amantua sika ne ye anfa nko ana ye fra no mo anya sika mo boka na ya moka ye di ntina be ma na nkotua sika me nima de kuro ntia me ko ka che me se sika ya wo de ma me se me fa nye adwuma ne nyina no ya ono so ko bobo se fu bi wo e de se me twia se sika ne de ma ne de ya obe twia se sika ne de ma na sika to do se na be ma no de ma se fa ye adwuma ma ne be ma te ne se bi ya wo ba no wa kra da ne be ma ne se 3 million se bi ya the cancer 4 million na eno ne bi sika kakra de wo de ma me no ma ensi na mi bi se be ma ne se ene sa de wo no ne sika wo de ma wo se fa ye adwuma no adwetire se ne wo bo wo ma wo mo mi dwetire bia se bia yes can be mo do bet on se me na me cho se ma ye adwuma bebrebe a ni nyina me gyan ansa na me be ye prewudi okay adwuma ban oh one no na me ton boss ene robes na me de ko kwan so ni na yo ono ni sika be ma ne sika wo de ba wo dwetire a wo de ma se fa ye adwuma no na eye dan na sa adwuma ni nyina no egu ya ana sika ne hye ya wase akọ start adwuma foforo ma sika no on se sika ne eno so na be ma se wo mo be sika so di on fa ye adwuma na be ma so pushi na the jesus kan so tim se ebia me nkwa me ye adwuma akora so ka ho na se ma wo so ni adwuma e de se the sika o da ma me se me fanity na me ye adwuma enti o this kan ma se fa ye adwuma no na won say nyi sika nto fie da bi enti de won kwa adwuma me hu no de no de car na ye adwuma to de car na ye adwuma sa na asetena na ye kama ene nya me ma me kora wa ha onim de me kenyina ene me nua mama Akos no to mo nyina hu na yesi ene me nua na me kana asam woni nti sei enti na o ma uska sa tam na wo de car ye adwuma no yes okoba e bia ma bena me ye frema bena ite bia ma ataje e bia 15 cedi me fa nto e bia susu no so this come out cross a fetch susu ma no ti wo jaye no na ne nyima nyina ye ba sas won ye adwuma biem oso onya adwuma biem ba try enti oso onya adwuma biem no sabra ne sika na no odi ama nkakra na wanya send ho ma same ko to ma
na oyi sister now oyi bank manager no wa message no da ma no say ya ma betu sika no but me sister wu ya me kwaye ni buy sika no me hu sika ni pim yaso de ko twa man bet the scanner ko twa de man bet bi ba so me nim de wi amose ye no all this scan kwent me scan de na so na utwa susu ni ma no nti in your name susu den wo ko yi ye de ko twa man susu class no wo ho nti oba a week na me meti amekom nti no ye adwuma no fa den this wo pon adwuma na na akwada ne sister ni fio it is Sunday Saturday ni Sunday ana wo ba efie it ka susu kratan na wo ne ho okay enti yenhwe ebra nipa amuni ni tifie eka so wo hu sa wutifie enti okwa akopɛ adwuma ɛde ama wo no ubo wukunu amane Akoma FM ɛno ɔse de me ba na ma no kacha me sɛ wo mfa ho wakacha me sɛ wo mfa ho na sabre na nipa ne nya adwuma enya enkopɛ adwuma ne ma wo no na wutifie na wukunu so tifie wo bia tifie mu se de na modidi ana na me ka so no se me ye adwuma bia me chi pay 3 million na ono ba je 5 million na wu sika ni no obaji se 3 million kra no 5 million enti saboso me no uje 3 million no obaji 5 million wo ye adwuma wa ban mu ana yi wo kwa adwuma ghost names ye ma ni sika na asa de ma wo nya adwuma wa ban mu na so ne ma me ni nya wa abluchiri no wo na hwe no oh okay o mo na send ni sika wuje de ba ma ni ti ani bu befu o ni bu fu ba ma ni ti ani bu befu o asma me kan kura metima fe ma me na anom otu kwan ena o ye se me be hwe wode me nje adwuma na me hwe me ba no na otu kwan ewi eti ko adwuma ba no ka kyen se ma Teresa asende me 5 million se me fa enye adwuma na me su yo bet me no man ka adwuma se man kire ma me no obusa me se ohun wallahi biem na me se me phone asai eto no se me busu afoi omunye na afun asai ye o ma me ni nua na wa blue children eto oba ya no send 5 million na me kunu ko is kan to ma me eto me ma me kura bai ma me is kan chance ma sika sei na ma se di fra blue children breme no wo se me fa nkoto fun to no de ma me na di wo hwe wu kunu no okay be ma no a opa adwuma de ma wo no eye wo busuani ana waye hwan me ba cha onye busuani ye na na etifie ba akom wo kunu ene sa be ma no a opa adwuma ma wo no ntem atise na yet fine wujidi me pa cha wujidi me pa cha wo kunu mo kwa du da se bia wo ne be ma no e wo bibi yo me pa cha de bi wo hwani ye pa wo kunu mo wo ne be ma no suspect se bia wo ni wo bibi ye se me kwa me yakura se asa asem yakofa aba yakofa blan so what do you say wanyini what do you say me ko 27 okay enti be ma no so en show any action bi ancho say adwuma no a wo ye no kra no na ni nye ho okay line right. Hello yeah hello ya be ma na ye mo ha o ya mami Bernard area ide ye nkra ne bone wo yire mata na ato ayen wose woni bone bia wode aye wo nanso wo adwuma mu wasesa ne niam nyina agu track mu na busu afie santan wakwayi agu woni bone a wode adu eno nti na area ye fra wa bisa se wo ba kama se ye bone ben wode adi Bernard a ena ne niam agu kan mu akosi na busu afo we mami na metia motie fon so ni ahwefo mo hwemo de atia ne se oba menoti oba menoti de di kan o ti sawo no ma kwese be ma ho for 1 year na no busan for be pa acho me to no mi de mi nyama o me show kama ibia ha Emma, o ti sawo no ma e na kwese be for 1 year be ma ho o mpran for 1 year mankasa Oko ye no odi akwa no so ko no na akwa no ko school atimenti ko school e ma me ko twie ska eti odi akwa no ko na omutwa akwa ni dim e na me ko pay school kwan man akola no hello be ma na metie o pa me wo e na me ko pay school kwan e ma akola no enti
the corporate school come out, the uncle school now, then Coshe baby for 1 year. 1 year, no. And I will be part, or no bush for the part because the catcher, or more pain, I catch him a bush of 14, you know. And I'm the banner in tea. Because it's be the soil normal Coshe Bema for 1 year, not all corners and 2 years, not all Sababaka. That's the thing, and I'm part of the American, only me adding. Me tia pa. So bad I know bush for every part on Tim Benny for trans, no Busa, me man was him. And I'm teaching him now, so teach with him now, as the ball. A ball, no. And I'm can't see gang. Let's try cushion, I'm so. Oh dear, Nina, no, maybe a channel, a wound here. Nani, let me say, boy, ain't it, million or say, most move for so, fine, me, no. I don't know, Jane, Tim Jane, was satisfied normal back no heading. Or buy into a buy me no say the show to say the bema a be sure baby I think your friend is saying uti amount for sika no more scatter fire you man no she's cano no more scatter fire you man no she's cano so many years in I think uti the amount for cano ma be to china or more than kana me the misika Echiya sika ese me de sha akwala no sika ese me di ade na me sika na kutua ka afi me no sika se fa ya adwuma won fa sika ni nya adwuma fa woni me kasa tim ka tem se koshini be ma jinifo be ma wontimi nche oba enti mere bi akoso sama me frɛ ne papa baako na me ka kire me ka kire ne ma na me ka kire ne papa baako na papa no ko busa ma me se na be ma no onche oba na Mammy, see, according to Obama, Mammy, sit the Bema Besho baby and Beman wedding. Oh, yeah. Mammy dancing, Mammy, so get Obama, Mammy, away. Okay. It's the Bema Besho baby and a mission. No, to me, echo like the most got a fire juma. First, not me too quiet, not me too quiet call Edua Mqua Cracker Madunqua. Okay. Me too quiet, but you told me any good Masamo was car. Mekwa mebano diska jikoye adwuma no mentifio mebano we diska 1 week no as frame say diska na mde ma na odi koye adwuma o ti diska na hye wa bra watoto nuane ni bibia krabo that told you bi area baby ayati area mu ofo na ye me dance for so mo pa mu ni bofo no me bisa o me investigation wa ha they will tell you okay me no masem no no kure ane because me challenge throw and fancy o ma me a owo ni ya we otimi ya de na makoye complain na nse oba be ko me koye complain sa oba oni be mate ma me uti metie pa unu kunote no bi say ebia nipa kon na nka nche ukunu so okopɛ adwuma ma wo nipa kon be ka che ukunu so no oyele kokuru ma ba na so yo oni nyame nkomla na ko ba wo da ho ma che bo so oba na sole ubusa no adwuma wo yo oba ne nka bebi okoba ne nka be pa che wan ka ha ukunu na che se oba no start adwuma mata start adwuma no wan ka nkyere o me pa che da bi wa mo wa mane wan che se wo start adwuma no ti pa che o tinti na ko da adwuma 1 week 3 days ena me bu fu bra da kokoba na mbo fu ena me ne ko ye me ne ko ena me ne ko ye no ena ko adwuma fi me no ko na ye sofo a ye kwa so lo no ka se mi bisa na adwuma ye na me si me bisa no ko be di matem me bisa no be di matem obi a me susu hu chepe ne mu bia o si ai wo de wo ye no ho ade asem to na wo de be wo do responsible enti me pa achawo ka che na busuafo and me say oba no me ka e ba ko fa problem aba e ba ko fa sia aba sana obi a bisa me kan enti last time ne so for be fi ase eno oba na me ne get na air ko because of same question no see me musa no be bia wo ye adwuma no no because busa no didi matem didi ya so for atem me bi kan so for odidi ya so for atem na so for gina wo matter what hey ya me no me dance ni matter what hey na me patcho what me twa mo so for na ka ho me so for number amount me de ya so for ka kire asole from penny asole for ni bi se mate di mate ani ni kura kwa ma atindidi ko bi afa no so no so ai me ka bible a ekuta ne na me kenkan okay kan bible me tie pa me pa cho say me say okay kan bible aya wo ta kan bi wo fie
me pata me tifia me kenkan Bible. Nyamisha papa. Me pata unti. Me pata mame. Yes. Hello, mame. Me tie pa me bema. Me pata me chire mu. Me tie pa me gyina so. Ti pata de ya so na tie me tu bia na wa jeje. E me na ma se munya da na wa kan. Eti odidi matema yesofu be pie so no yesofu pata me na me de biga na ko say dem so na udidi matem uti menya ntokwa di pie ekodina abonten edidi matem obi na say kwa me twam kwa omoze o yele didi watem otim di o be tia se kwa champagne o ye hwan no omo de enam de my wife o kenti no mo so ye de abonten fo so eka kire me uti na o bema o kope djuma odi obi api odu opi ozu ko peduma no amoma mane me busa so ayentokwa ufifie so be month now my be week now my afi madam for sofo baako onye me sister ba ha sei e no mo fro se mata o mo di kan fro wan fa ya to su no mo fro na fa the recording no me phone so a make kasa sisi yi o mo fro wa o se ani madam for busa se a me didi watem to na madam for sofo ne sei ntokwa de ewa awade na ntokwa ewa awade ntokwa de ede a ntokwa wa awade mana mpa cho meboa ntokwa wa awade na to wa bana so obesiesi asem na oso aba oni me sa aba so obesiesi ge na wote won nche ne ka kire ne se won ti asie da ba bia odi be ko bia mpa ko hen won ti asie wa ja wale nti no free na mpa so no wa free fie o wono a na ja awade What's one way Java into the web free, you know, or no, no, matter, no, maybe the soft for the number, Beman, or then the Casa, no, my friend, no, no, Busano, your friend, so for Ernest. Would you, Uba into Uba, your friend? Maybe I told, oh, dear, T. and Sana, Mebano. Me Casa, me Trimlan, me Tumran, my chili, no custom. The kind, me the number name, no, my friends for the underground working in Nadia was a bahoning in Ano, Yababa for Quanta, baby, a motohono. Near baby, our cry, and would you wouldn't how cry. Me pato my team, a dancing or friend now, Castle Java, Java, the recording now, Casama record. Okay, good. Good. I need now on my phone so. Okay. Only Ukuda me put but Udu Kuda and I just 12, not them after and I just 12. 12. And I just 12. And now wouldn't down no fire, no only didn't come on. What picking in didn't come on. And probably no or noon into young. Bema so for now the car or buy no friend now, cousin Gumbi, I said, Castle with Java into it, you know. Last time, Gary, matter or two and change Echo Fampana. Nemprano, me frey and an impanity matem. Mukubita na. Get the catcher and say, or no matter, me pay, me parting, the dinner boy niding, a digimatem. They bent tina, me phone bell in a mapike. The boy lady digimatem, ya, I will me picking corner and patch whiny. None so bawale for at that 12. Oh, friend, boy need digimatem put all. Get a for a boy in the show. Emma. Get the mammy, crack, your fair boy, no, get the mammy in a fire. Okay, just see, you ain't madame for softening in Yanta. Your banner, the young tunifor. Yes. Obano na muntu the 20. Second way we na me pese me no. Omo ye ya na me je no na de you should buy tan. Oh, what first one buy. Kan kure on san one thing say on san ade na ye kokko ade e kokko a. Obeka cho say tuntum. Enti what you say? Ade we what kin pa. No adane no kure da. No deny. And predu do say e na matter akọ aba wasa ya je no. Me pa so we kan one 2 times. Ni nyina he no kọ ye. Me patro na minimum say me patro minimum we just maybe me friend o maame say me friend no offer say me bona mane no offer ka say on dey ya bona mane say dey me fara man maame no me tiri mu so nkere no ni na mo recording no wa enti first one na wo so otu kwotena be ma foforo so me patro no aye ne ho ade me patro ma ye no ho ade o ono kra no me ye no ho ade bisa ebusuafo na bai ma ye no ho ade ama
ọkọ̀ṣẹ́ mu 1 year ọmọ pàtó ọmọ mi sáà dìé no. Enti ọba bẹ́ẹ̀ma mi bò. Bẹ́ẹ̀ma bi pa nkọ́ nyẹ́ o. Enti na mi bisa no sẹ́ wọ́ba yà wọ́n ti sika yẹ ni wọ́n di ayé fúró dondo ẹnna ti bi firi wọ́n wọ́n ti kọ́ sẹ́ bẹ́ẹ̀ma wọ́n afẹ́. Maame mi ka sẹ mi ka nsẹm a o. Mi ka sẹ mi ka nsẹm a. Adeɛ bɛkyi. Anu ɔden. Ọ̀nà ní maame yà awẹ́ sẹ́ ṣé bẹ́ẹ̀ na mi ń ṣe gẹ̀ẹ́ no ọkọ̀ yẹ bisa sẹ́ dàbẹ́ kura na ẹ̀mí sẹ́ bẹ́ẹ̀ last Tuesday wẹ̀ yẹ ọba huhu n'anim wọ so di ɔne amanfo di nkɔmɔ na ntwɛm ɛna mkɔtɔ mbɔɔl egu yi ne ba no ɔba ɔkɔ 7 years mia na mehwɛ no ma ne gyaale mia na meno aduane tete aduane ma no mia na meyɛ ne bi mepaatɔ se ɔmaame wɛn ɔmaame wɔmaame mata wɛn a waa na woyɛ ne biribi ama ne ɔmaame wɛn sɛ ɔkɔɔyɛ no mia na mehwɛ akwadaa no sɛ wɔfiri fie bɔko a wɔmfa ne ba ne nkɔ waa na wohwɛ akwadaa no mia na mehwɛ no mepaatɔ gyina so ma me kakra deɛ ɔkɔɔ first one ne deɛ mepaatɔ deɛ ɔkɔɔ first one ne deɛ ɔde akwadaa no kɔ meka kyerɛ sɛ wonim sɛ akwadaa no kɔ sukuu na ade ne kɔ no mako tue sika o wo ma no asi mo ɔhwɛ m'anim ɔhwɛ m'anim kyerɛ akwadaa no sɛ akwadaa no nɔɔma ɛde akwadaa no kɔɔ ɛna ɔkɔba ɔkɔbɔɔ n'abusuafoɔ amanneɛ sɛ ɔgye tum sɛ deɛ ɔyɛɛ no anyɛ adeɛ na ɔmo bɛka bi ma no okay Ben Bernard wo na wate sika ɛna wodi akɔware bɛɛ wokɔware nso abusuafoɔ baabi ɛyɛ ɔbɛyɛ abusuafoɔ wɔfiri fie 1 year kɔhyɛ bɛɛma foforɔ nkyɛn no ɛne nea ka yi a wɔfiri fie ne nneɛma bi a ɔyɛyɛ no anya bi a wɔma n'abusua so ate na deɛ na mo no matuo mekɔ no ɔfa hɔ ɛna mekɔ no mefa kaa mefrɛ no ɔfa phone so mefrɛ ma meka kyerɛ no meka kyerɛ ma ɔmo nka hwee ne ɔfa nkwa deɛ mitimi frɛ no phone so ɔse ya minister kɔ abɔ na ma ne nti mefa phone no ɔde phone ne kɔma gɛ ne ma me na me nso ma kyerɛkyerɛ ma kyerɛ no because no onim sɛ de complain na meyɛ nnaa no onim sɛ de bia ɔno na me complain sɛ ɔka sɛ biribi ani a ɔno na memfrɛ no nti lasa mefrɛ ka gyɛ sɛ ɔfa wosi biribi ani a wo na memfrɛ wo nti mobɛpa atwɛ wo na asɛ di animu eti na mema ba mema ka kyerɛ wo no okay eti yɛhwɛ na mesisa uti na mepato uti ma wo de ma mekyerɛkyerɛ mesisa ma na mede point no anka busuafo obi a ɔho anka mede no ma go ade egunim sɛ ka ade bɛkye kwa mo ma hu nyansa afa ka ayɛ den aba ha abɛka kyerɛ bi ade we de hyɛ ne yɛ ma anya ade mede kɔ yan no ma na ade ba no nipa o kan wo wɛ sɛ bibi to na sɛ mo no baabi a wakɔkyɛ no kwa no musafo mo de hyɛ ne so mepato ate ase metiase nyansa ama mepato anka sɛ bi a de mo de hyɛ ne yɛ no kwa ɛnyɛ ama mo muntu ne fo de bia kwase asɛm no de mo muntu ne fo na me de no ma no kwa mo se nipa o kan wo yi mo de no ma na ba de a se nipa ne kan wo de a se bibi tu ne bebusa ene ko fa nipa ne fa ne bra na abe me de no ma no kwa na me ba me tikɛ ma na ni nya ba kwa frɛ bi frɛ no Akos frɛ na wodi bimpa wodi bim no ma na de ba na kwa no anya de ranka esenta yi wani na ka get be de obeye get nya de obeye get no every day bi onye de obeye ai benjira so ma me ai na me sa mata ye beto aso de ebrani nti no mata me pacho oba ware fo to me tu kokotena wo mpra wo afe Akoma FM me se asma wo kanyina me kina ya ruade dim so oboa wose bu twanwan ne ho ne manyina wo obetu agya akasa oboa me kina na me dim se me se asma no wo kam me se oboa na afe no he na wo koye wankɔ mpɔ ba he na akoye ma se ebe ya wo de ma me mfe me maame na ebusa ne se emla na wo yi me ne megu abɔnten anadwo brɛ na me sa me ne makoma me maame e ofa de bu mfa no e fan fa na me koye me kɔtena me maame so afe January ya na me se ba kwanta wasa ye sa de no asesa me ne makɔ bu mfa no na sasa na te de siden na wa wabusuafo gye tubu se ampa wafom wagya wakɔta be ma te se de wakayo ya mu betwa nwan nyina ya wo paacho ɛna me se mama wo boa me ni ye nkofia ba bia me yanka ase ye ntwa nwan wo gidi mama paacho Ben eti Ben wase wo boa me pato so se wa me pato wa nyame ni dance nya fe so me busuafo me dance fo okay busuafo o ma me dance ni me mama me pato me pato uti me nipa be 7 anasa 3 ana 5
omun na numbers be ma wo no from say matter ani na busuafo am paacho okay etie for asam way em say hasan ye begyan no ye brani ti but ochina ye beto aso enu nti Bernard Mesrao nyame ya dom a ye pom a ye producer befrao bibia wo say number bia wo say ye beje na investigation bia e free anwumre ni kina no pa e wo say ye no ye beba abaye na mom e kina ye behwe say ye nyina ye nhia e wo hasan nyamba baton si dabe nyame ya dom ochina memla hono me pacho wan yo afọ nkwanta ne askwade enwa enti nyame ya dom a ekira ayreso abo be nonkro mu 9:30 na wo ha Akoma FM. badia dia ye beba 9:30 badia dia ye beba afọ nkwanta wa be ye dia wo se ye nyina me pato mate nyame sra nyame sra mo okay enti etiefo nyame ya dom a okira sasem we ye beto aso na ene de Ismael wadwuma ene ni kira no pa wo beko na de wasa wo kohunu ubisa bisa ene obi a waso friend bi afre no na yenya evidence kira ye betumi agina so ne ye de akasa ye nkasa bi ye beto aso kira mata ye nto aso kira kira be ma no wa evidence bi bia wa ha na fe ye hunu kwane ya befa so why okay nyame sha papa se what's ase e dia ma me ni nyina ye woni be ma no asem ase ekwan na mesle ma entina me yes ye no mo be kasa asam e wo ho a wo kra wunya anije ne fa nya dwuma enti okira de wo mo fa ncha ya ni ye nwie ne preko mama akomi so wa dance fo ho fo mo nyina bra ana wo bia number wo ni nyina ye beje wo bi mo number metina ma wo sesi ye woni how enti ye wi a na okọ afkwanta wo na ye wo anwem am se anwem klinik wo de enkyere ye wi a ye be ye ho adwuma ni nyina woni no na mo be kwa kwakire no on de so onim ho enti wo na be kwa kwakire mo area ho bia ma wa ye de wo so ye enti nyame sha papa ma bedwafo nya dwa ma me na ya samo enu ti ebia na wo so wo ye nua ba yi how ye bi na nsan de ba ye so oba na yesesa ne ne magu kan mu yakwa akogya no yi abrafi ama abrafi enen so yesa nya foforo biem what is happening adie na esisi wa wade mu yi adie na ekoma so adie na ekoma so ewo aware mu anya bia mi bisa wo se wo ye babunu na wonya nware ye na wotie ye program yi bia eya wani je se wo beware eya wani je se wo beware wani je ho eden se oba na busuafo frɛ na soso ekira nyame ya dumo de nya wo ba na busuafo ne nya ba ma no so ne busuani bi obetumi aka ne ho aba ana evidence bi a ono so wo ento oba na busuafo no nyame ya dumo kira yemi enu ye behia se ye fa oba na busuafo calls ya nya fe dabi because ye nya be man so busuafo de yes e ba sa na aye say ye support ba no ye nso ye te ya na maka say ha de be be dapot ne ye to nti wa wo dance ni ya ntimi nyina ba ko nkofa ba ko dance fo nyina no mo nkasa no mo bunu so no nko ano ya kasa ye no nko anti no antimi ankasa nti ye betwa nyame ya no chena a dance fo bi e wom bia wo ba na fa no mo mra we de mo kwa wa afọ kwa ta na he mama learn fa kra nu wa kra no do aso kwa mo kasa mo ni program mo semba na ntakra baba amanfo de mo etwam free stadium ba de bia nti metimi aba de mama wo mra na dance bi ombi famra be ma no so emra dance bi ombi so famra ya so as media general Akoma FM ye be ya kasa so investigation on the grounds na ye hu de ho nyame admo china de ha de ebe pin so no kwasam na de yi atoye na yi atoye nti wo how e bi aware mu how e de how e bia na wo kunu wo yire wo ba no wo hwe school so nyem class be ma no wo so oba bia hwew be ma no awie wo so wo so nyem class me ko pa me yonko ba graduate na me na bobra ana so fo bi de wa fa kwan bi so ya ensem fata wo how no amane ne sai fa ba de Akoma mu nsema medwafo so de tie bia no ehuru ye bedwono na ye waskwa ye ne mo ene di hwe ne mo Kumase sports stadium mudru ho abra wanim tonteso askwa ne ye bo ho enu nti bra o ba na fom kwane a fra 020
02039333582 02039333582 echanapa yebeba no na wote ha mo ne nhwe ne mu pe ya bro sign no ya to nyina towels and ya tro TV3 kase boyi Akoma FM boyi ene no so eden ne mu bra na ye moawo eye amin fever mix malaria anasa wona mre wanu mu ato ntimi ne di wanu ya wasore udua so wa ho ade so ate wo ye bibi keto bia na home tete wo ya amin fever mix Dr. Mibonso and Sanwa Dry Yashara Kama Efi Amin Scientific Hospital and Utimansanka be one water won't to many di and I would see a jar war would tifan a pie war a drove for pet ya and nay ya back for the ama war a drota ya no namche is a kind of fenu a Amin Scientific Hospital Kwakamika Eba Shobiamo will be ya Amin Scientific Amin Fever Mix Nibi Ato na yadia be a name would ye see wakwa enko ko Amin Scientific Hospital ya ye work agent ya nisu di hwanimu na ye ni ade shema ka ne atmata chiman station bo fipam wo ba ho a wo be hu ye ya doctor fo akuni ne ne ntine e do beto wo ya do beto fidie MRI so e diagnose ni padua ni mu na fe ahwehwe mba bia ya de ne se bia no e be yi na pia kire dra ye mfama nom na ne nyina ya mutu e betu afri ho fra 0277 001234 0277 001234 and 020248858 near Bajo so Joseph Fashion area one and Ashmata dear Joseph Fashion area one na pamata dear kama and the Ashana Nekria with Jinemua as a kriaba I know why if a year pa and unti ebia program bia wuko bia ubenyan to benyantuma ubenyata dear see to bibia upebia wedding gown there would they call us there would they call dinner when you mean and Joseph Fashion wabepam ede amawa obe wona ukwa no bia to the near show Joseph Obama so need to the sports no edition mo friend 0243 433 465 02 43 433 465 Pastor Julius me mo akwaba me Joso na akwa kokwa wiai me mo akwaba biam ye na wa Pastor ye hwe ye ni kan kro ye first story no eso ye nua ba afia ajewa ni kuru ya waje ni wo fa no mo sai kwa mi osai Kofi Adomako akwasi bi manso aprabo Kofi Adomako afre ai wo afre wo say na waja ne phone ato baby woja ebe sese woja afi na ye ni woja ono ebe sese wo Pastor, yanko wo mu tienti ma say yakwaba how can you my memory reserve my answer mama arahosem me ma kana fidie so over abusua ho ade a yebehunu wa asantema mu na say abusua pade soroka na ye abusua bebre wo mama sa wo de ho to mo so e de ho ma wo pa e ne mo mi no ida say be hwe abrabo fom mama nya asofo na akoka be ka obi o ana nya asofo na pa ba ebo na sadie abusua ni bia ye oni yam ye hunu no ena to da me ye kasa saa manka ede be na abete bayira ho manka ma bayira mo akese sie ya makwa ware akofa be ma de na bafie ka be ma de ne ben kanyame ado ne nsam wo bi amani abafie na nka me wo fanka be ma ne fa sika 120 million wo fa kwa mi osai mo moni di ma me wo fa kwa mi osai catechist roman amani na nka me hunu na komate na nka me kunu fa sika me boawa nka masede die nka me thank you message nie thank you letter nka ode bra mi tinkenu nie Mama Aden ya bona brand su ya me say wo mesa kwa brojia sa baji another 2000 asade account besili am fama what is it mama wo me dia me say minim pansa na abaye no okwa wasa ware no mo ye mpene so no mo mpene so mama no mo mpene so to mo fight no hu mu na amfa no na fe ye bani so se na ye ba yiri na gine sika na ya boneka ani wanti a wode baba na fe ma wake na aba betum mama nanso ye ka kire wo fa ye friend say wo fa ne te say pa me say wo fa sika hu ni nada woni ntrase da woni ma hu to da efise se papa anya hwe abone so nya hwe anya obi na kuma hwe o wa braba wo bo na ba kire wo da ache watimi agi 20 million say wo de say am 20 kura mfa nka ho na say me ma ko bro chira minim say ye den a o mo de be bro
wama pabro cha ko bobra nam na ye wama be fa mu nyana mu nketwa de o mu nyina akọ besi no mu nyintu akọ kakra na kwan no abefa pani kro entafo na no mo da kokọ ase bra no mo da kokọ ase no kanti mo da kokọ ase no wo menya abrochire ko Jesus Christ ama wo didi da wo fa kwam say wo didi da awurade mfa bo no nche wo awurade mfa bo no nche na maame no ni so watene wo studio ha ne ni nyina gu watifi ni nyina gu watifi wo fa kwam say ni nyina gu watifi sa abrabo amra ndo bi na metu 120 million fa ma wo sa obra ne boy nya bona nka wanka sa utua wade ko bi na metu ama wo na afere wo hu nyansa ma na broso afere woni ate ma na broso afere wapo aye nyansa fo se ni sika no mfa ade ma no ha sa won fa ma na ye nka hwo na sa wo be dia dade me ka no kora kire wo ensi ha so obebo dua so do be kwado so be ha obetuma jali nyina na okese o hata ho o didi odi bia asema no no ankolansia ana ne wama ye pama mo betena fie no ankolansia o magu abrochire so wo faase fo magu abrochire e ka sha wo moto ayo fe so wo faase ne de ankolan nsia e ba fie aba betena fie ayo fe so obi bom ba ya we ka cha se ana na so fo ba pa ba yibo na de wuye ya kekeka ni na abom a eburu ba ifo kwa so nya ba ifo kwa ni wo tuo kowi ni pana nya de okowi ni pana no mu ni pa moja ni o mu ni pa kwa wunyi hia mu a o du ba bia nko wu mpa nka ye wo ba ifo wo fa kwa me se wo ba ifo nya de okowi ni pa moja nko a ba bia o de wo fa si ababa ye duri wale ne manse o mu nkoda he wo mu ni die o mu nse die wo ba ifo wo ba ifo pa na ye shaw asemo mi ti asemo mi wo kire se eti adio ba kura wiase nie obi wo na police for any udi detente no brafia ti elibo brafia na wuntumi ma afedi wo hunu nyansa ma 2013 na 180 million na 20 million na yeska ketwa 2013 na yeska ketwa 80 million na obodi no yeska ketwa na so those day 2013 wo dey back date na ko se brand is 120 ni ko share investment bi mu a nke na 2021 na ka so kwa kwaja ba to nka ni sika ko benya adana Ghana fo mema bi yewudi fo sa ana Africa mama nipa boa man no wonum ho na na kwa beta wo se wo boa nipa receipt o boa nipa ya je receipt na nipa bone fo mama ye bedi asem we echi akusi ase ahwe se 80 million na aka ne 20 million wo sa beje echi no onfo ni na anya sa edan na nkola na free bocha ba besie no ni nyina ye beje aton ye de tua eka de amom na ye be sere be ma no mama bebi adu na eya ahomete wonya hu se oba no onifo mfomso bi eni ho na busu no mu ya wudifo be ma no nta oba na chi na ye fa yentu ye no ne yere ntena na omuni na eni akon enyi wo ojapade mfa busu no ho na uja ba no de a ba no be mo kire se ebetima ba sa busu no ko abo ba no ho pose de ye pe na ani sa wonsu jande na sa wonsu yi na ma ye be sere be ma no se o ma na kuma mra second story no ye be sense kakra no nanka ye ochena nka omo ba nanka mama ya kan wasem okay eye ke for travel and tour recruitment agency ewie ebia na wani sade woni ne se won so wo betu kwan ane akwantio enye bone na won so akwa ye adwuma kakra pe ebi ebia ma no wabusua wo mo adibi ye tumi de ye japade esi ho na ebia na wan fasika no akofa ni papa so we de kofa connection man so a wonua wani so betu te aya wo si abrochimemu wani bete na wo Togo hotel ane enu ntime se wada eye for travel and tour recruitment agency one mu na kase bema working permit visa na ma wa Akos Spain UK France Russia Holland Dubai Denmark Italy Belgium Turkey na just say dia ma onua wani so de hunu na bemu sa e de ama won fafu okobi me se wada mo be nyi sika ni ke ko for travel and tour ho na wo mo se kra de ye ne adwuma ko bi e ma free working visa free plane ticket free accommodation enya agro eye reality eye reality me say wada emo bi na down na we de ekọ e wona say ye de wutu kwan na enwedu a we sika ye kan ma ke for travel and tour papa me se me pes eye e de na me se me pe safari desert safari desert safari and no papa ba on family me butu kwa kwa wo se en ko fa me pe ne ha on family Ghana ni ampa kaza mo obi anko hebiem kwa wo ja be zufi
Kumase emra high tension ho and a for su me patch of friend 0241 169774 0241 169774 bibia ebeye farmer wa kwanche ni mo grow fine about tonic mojadro papa wanu mu atwa wontumi ni die eye grow fine mojadro wonan ne wonsa ettt grow fine mojadro woda na dwa wontumi na grow fine mansanka bi anapokra se wo fichi kono enkoyi mfama woda sori na honam nyina ye wo ya ase abro wanadwo grow fine mojadro me kan fodi ama wo fichi krom nye wo pese sade deda wontini mu no ya men emoja entumi ne afrisane no bibia kwaso kama na mojadi afrisane ye nipadua ne saka esi asphalt so ne dia ene nanonom grow fine mojadro na ube grow fine misie ba kwalena keba astam room smart able boase fred mensebo apidan pure live chemical eba shop biemo wo benya grow fine mojadro enwanu nuro ahyem se ma wodi awunya hoden na bon ho ban free infections awodo nyina mu wo yare kra na grow fine mojadro wo tumi recover ententem ma wonsanka bi yedi koko ena ye digital eba clinic wono musano drone grow fine herbal tonic ya massage atumpre ko pe fred 0244 5965 32 0244 596532 Koko Marco asemwe areho papa na ye ofase nentinkuru wa mia ne yi a ya asem na ne pro ukomia soso a okam osu enti wo be ya ne dan we eya busua mienu asem enti aye nsem bebre ngongonan na be ma no omuso ne hweyo enso hwe no emuso unse osade kokoo bre ne se ene ne toye kokoo yi na fasika no maye enti wo wasika na ya baje bosia omfa maye wo baje ye kokoo wo hu na asema ye se kofa ama no enti se oto kokoo na ya pabosia o enti wo wa ma wo bi umfa maye wo di wo betua ye kokoo sika enti ye bebo hutiri so 24/7 ni ya ko pebosia mpo na wonim se ya busua ya ho kire ye na ya wo fa oda kokoo ase a wontumi mma na ya baje bosia wato ye kokoo ni nyina anka nyansam ketuwa o anka wo be ye bebo ni tiri so da bia eti nso hwekese pa na omudi abra oba ni kunu na ade bi wo ho so na ye ya ye nhwe ye kakra. First one omo baba beji sikan. Second one yamfa first one de maaye na wo the second one de akwa akoka ho. Na wo kwotwa wo ba ma wo wansam ni anya ntwa upie to so ka ho. First one de maaye ye dan ye kwotwa second one so ka ho. Ahumobro dos. Ahumobro ni ye too much. Ahumobro ni dos dodo. Eti na kwase abua dos no. Nanka adwene pa nanka be me wo nanka eniye nanka wo abusua ho do no wo adwene pa na so sese hwe ehawo amakofa ade abre omo mienu sese ye sika so ni fia efie nya de efie enye de sese be me amani o makeka na adwene ye de ebom wo hunu nse abusua mabu ni kwasea eti se mabu ni kwasea de a ene momfa mo de hye na wono so mpa ne ba bi ntina na obi keka se ene be ma na afa ne ho adwene opese sese wo jai wo ba no dabi on pese sese wo jai wo ba no ekwan a omode ne faso na omode na niye eya ne ya wo kra ne adidi wa ankasa amne ko asa ene ma ba bia sa 2013 no si ye jinsi hu a ankasa si agba insi hu no na so fu judas kan anka usika wa nyanka yesika ketwa mo nyina ma hye da twu mani efrisa ye mo wofa ase mo wofa ase kunu enti mra bia nhye da nimu enti obeka ebeye nsem bebre enti twitwaso sese wono na esu no sese bi wo ho a be ma no sin ka wonje se sika no na wonfa nye bibi sese because sese niam nko yie enti ka sa sika no so ba ya odi tonto fo so no ba no so de bia ye adwuma so portifie aye fie nanka mafia ayede sese nya se won pani yiro but won to be ntina fie efrise nioma nya sikani ho enkura yi esode enkura nsia je yebeji akosku je yebedie yakoba na enya asam ketwa o enti mamo nje na no nsi bone se obese ye busua no ana obegu abusua na nimu asam ne ha no e na wo ka ne ne
sese boso me so na sika yi ma ya o ya ne den na 8 years ni onte ho 8 years ni onte ho 8 years afei na wahunu nse ni ma koyi ta fe de o hie sika no o hia de abobra na wanka wonje ya busua nya ntinka wo mu keka mo hu mmom anko ba ma ne fie wanko nkoje enti ko mo keka mo be ma pa na kwade wo mo ka sari ka busua be si aso ne sra ne abasa no ade ye de ye wanya wo de no fanya oyonko eni penim se ono de petrol gu obi mu ono de obeye wo no ka wano tum ne yikom na petrol no wo de moja enyemoja ena edu mu afurusane enti wo de ade twa ne ho na ya ne yade a ono de wush obeka na ekotwa wo bi de a enka wush mumie sesa sa abrabo no mumma yensesa sa abrabo no na yehunu se ye obi ade a ya se wo ne de ye wa ebe ye wo ya enti mumie hwe ne mayie sika no ye age sika no se de tie bia ya baje omo ware ne so omo be wale mo omo wa abrochire matie mate mote se oba ne te ha wo su munua ba no wo su o teateam mo hunu pa mo fa sika ne mra metua mwanya asasi twa blocks ababa be sifie eti chese nyem asem kra fie mo se ne ye fa ye ho emfa ye ho mesutua nipa ne sika mutua ni sika ma no muntua ni sika ma no na wono so aso munyo no na wone ne mma ne kunu ntina se ani giem na omo abrabo na ebi ni ho ebi wo ho anka se sika nko mo ma meje anka wo mo ma meka ho asem na nso ebi ni ho mo fa ma omo na abrabo no enko yie ma omo na aware igu a eye moa aware igu a eye moa asem a no me no ebeda mo so enti mu nhwe yie pa na kra me da se papa koko kafefe talala kafefe talala kafefe wa dan se ba kafefe ye dupa me se me ma ne kafe ma no na ma ne so kafe me ma no kafefe me ma mu ntie mo me ma na esam ni be ma no mi bisa se wo na me anu nante na wo be ma na esesa wo na adwuma ne sei etumi nya adwuma dia na wo mobo etu no nom kafefe be ma ye kete ensuo fita bi ba ya ma wo adwuma paso adwuma wahu obey ne ho kono 1 minute pe na wo da ho wo beda ma ade ache we dro ye kafefe be ma bi wa ne be ma ho nya akono ntimi nya bele wos mesro num kafefe e ma anda kanu ho ase ho ehonye ye kana ubu afu obeje obi beje meje ma wasue wodi inji beje no obeje mu wasu odi engine papa beje ade no manya mo asem de mun kan ha no nom kafefe talala faji ade na ade wo fi a oye enti syphilis gonorrhea be ma mesewa da masaka kafefe waba white ene fa enem san ya de awodo no masaka kafefe capsules wate daniel bakole na fred mens apidan ke soka bankran smade bobo asese wa heba mampo jodas maskorongo owusko bin koko eya fre harriet na oma kafefe de binto was 0207 183 819 0207 183 819 and 0243 105904 0243 105904 kafefe talala eye savior foods na make for dia mawo wo diabetes ulcer kasaka kana minimu awie wo da na dwa wontumi na eye ho na me yade esisi yade ene ha wa mama sho sisi mumba wani so na ye risirisi eni eye wiase unipadua no kania no eni nti wani no ehuna de yi a na eye akofo hawaba wo ya savior foods wo be ma no sorry ya na boni tinko emu ayemre eche kontromra kaja se bogom me se wa wonu mi sa de no so yem ase yem bo ni ye de yen sesa nwum ya de wurawura nti sesa nwum emfa wose mu yeze enu tu yeze via fusu wate wo ayem tim wonai won sane wano eya na okasa hunu se sheki wo yeze via fusu edrama sanja tumu aduane a obi edibie Fred Dr. Savior I was 0577 201 495 0577 201 495 and 055 57 89698 Eye Danny Herbal Trading Center, Danny Herbal and Trading Center, Yan Yadia Bay, yes, Danny Herbal Mr. Mesawada, a drubia to malaria Yadia se typhoid jaundice, when I'm yana when I'm brase, now was one Danny Herbal Mr. Bebo Tipeno, me pacha would you hundia boarding.
na menti na yi mante bibia sa dane eba mesa no be dane to na eba mesa so wonu ato ntumi ni die wo kwa ficha wote ya fichi kwensisi so ana woni moja anemia onama na woni so brewu wonya dane to na eba mesa no be dane natural man capsules meso be ma na sensa wona nya adwuma no wo ho emmo bo enutima sa enka be wo kodwa utumi so beba waposo nyina ya me efa dane eba ointment entwitwu keke ade chia Kenya bebe ni pedua ni mu no ase yakobo adwuma ni kanika dane prosta all capsules de wo prostrate ya de ibudwo so ayase hyew wo so wadro dane prosta all capsules no yentu so ne afom sabrato na de paneton ho opefo ba ma abofre no fo ni mu fie nkro wotumi ennum bi na dane be training center wa Astam room ye ne dane farmer ne bofi pam frayan e was 027 33 92877 0273 392877 na just again na yakuro no Eastchard Center Eastchard Herbal Center yani de Brostman capsules adiaba be ma de e wasa wo ye best e wo bibia mu adwuma wo ye discover fie emposo adwuma bibia mu no e wasa wo ye best ankasa enunti na mesra wo be ma ya enani ma hyede nkwaye emfama wo be ma no wutumi sampa wasori wudu so wo ya Brostman capsules e be ma wo ye best edro no ni din honam se amaman na aba osisimu anampokra se ene wo be ma no e sori gira so na bontinko be ma wo sori ahimrachia wo hunu so be ma na bo jack na atwa 7 ewo wo wade ani mu no na cha se bibi ya ye adi ya wonya Bestman capsules ne bi low sperm count ojo so che ansamba wonya prostate cancer wo be memo cancer ewo wo ntohwe emu mese wada wohia Bestman capsules ne bi jise wa Akoma FM ya da mese wada wohia bi nti bomode a na eko pharmacy ne chemical shop bia mu wo benya bi dane ba have me kwale na keba mese ba Fred Mins Apidan Chris ebo KNG smart ewo boase se wa hebo ewo santemampo wo benya bi Kepkos wacha sahebo Techima Becky Frank Ohusama ya ensan Takraze Christ the answer answer ubenya bi eho Eastchard Center what the Brostman capsules saba emema mama mansanka bi oba to bi Akoma wukunu se wo mo adwuma yi a wo mo wosuhum Hansa Street friend Eastchard was 0208 28 8099 0208 28 8099 and 0244 966043 Global School of Aviation for Wobana Yaman and Titiemu Hospitality Management programmer ye bi Global School of Aviation Tourism and Culture ticketing and reservation passenger handling and customer service maritime management media and communication with the abusumi sia we and the akwaje ntete e de fra chefo ya wa bay wa research akwakire na subject bia wo mo kire no wo mo enimu de ko na kwaje itese enwumani mu ankasa senior high school which result was a diploma HND level and as a degree with a bar qualification no wenya ekwan no abaje ntete wo Global School of Aviation maame papa onuabe mo nuaba wo bia kwaje ntete ho na wo wi a adwuma internship bibia are ready ever ready battery na just say wo Global School of Aviation e wo Kumasi Kentin Krono frɛ 0243 284729 0243 284729 and 0244 05 2460 Ubia ISM UK set any de bama wa we be ye adwuma e wo ba bia Jalite travel consult you upese wo kwa UK USA taking back and upese kosia de e wo Canada USA Europe and Ukraine upese Schengen visa Canada working permit visa e wo Jalite travel consult e ho e na wo so ba en confirm fichire wonua wani so beto te ama wo do sa bokoko aka eja wadwo enu ti bra Jalite na yadu betu kwan said etie bia Dubai Tour Exporter yeguso yebewie January 2022 bra sesi na ne celebrities no enkwahwimom na kwahwe the tallest building in the world eno no e wo Dubai na je se bibia kama Jalite travel consult ye wo atonsu so high tension for 0249 198615 0249 198615 iye twa ye ho aba na ye ne afrefo di nkomo na Ayona Pharmacy and afa phone in segment no ho ka eye 0322498035 0322498036 0322498037 and 0243114497 iye twa ho aba sisia na kokoo na ye sio atwa okwan ama okwan ejantom
ɛna akate anwe so na kokoro nti sika no yɛ den ya wenye bia nkoto ya bangefo ɛbɛyere no na wukuru mom ɛna ɔmo kɔgye sika wɔ no ma me no ne asɛm no sese papa no a wo fa no a wakɔ gye sa bank bosia na ye bɛgye na woni bia wodwane kɔta alibo ma ne ma wo fa no no ane mantafo ne mantafo kokɔ da kokwase na no asidan bi wɔ hɔ a ɛkwan da ɔno ne kokɔ wa ɛkwan wa besa Akoma FM atu santase nti sɛ police for the basa na omunya hinta ne nkwa na dwane akoda kokɔ na se bi kra 3 days ne nkwa ne mba afie omu ne papa na da kokɔ no ase ana na omu papa na dwane akɔhye alibo ti na ka nkwala ne ti yɛse bibi de galantenti ɔde nkwa no ne kɔyɛ enti sɛ omu ba no ɔma meto na omu pɛnkwa na nkwa na dwane akoda kokɔ na se nti ne nyina ka ho na ɛha mi kunu a ɛma ne yɛse ne obeyi ne sika no na wadi atua ka na ma me wofa omama afede yedi be jami awale wofa ayi yaka sɛn wofa domako ɛna wukru ne mikunu de yawaje okay ɛna yɛwɔ Kwame Osai ɔno yɛwɔ wofa ɔno na de kana wodwane ye no wofa Kwame Osai me pacho ɛna wofa Kofi Adomako yɛ frɛ mo momode ɛfa yɛse wo bua nipa je receipt sɛ wo bua nipa je receipt so ahono wonu akasa kunu ɔse abusua no ho kyere no ɛyɛwo ɛna woni wo kunu di nkomo sɛ me wɔ fa ho kyere no wadwane akɔta alibo ne mada kokɔ ase ɛno ntimi kunu wei mesraw bo wa mo mami anase wo kunu na firi ni pem ɛkwan yɛ saa de no dade a mo bɛkye nkwara na me kunu akwa na ase na ebeka 3 days amana ba me ho nti na wate yeye nti ɔyɛ no wɔse ɔkɔ abɔnten wɔte siase of wasay mano na nka police ebe cho na nkwa na dwane akwa class data na koba nwumle basis nti ade twen ya no oba ya no se nda pa ade esi ya mani anye na mewura hoyi na sabi enkura omo maame akam na omo papa nso adwane agya omo na enkura no eda kokɔ ase ha me nti ajewa ode mabeka mabusua no ho nti misira o misika kakra na eda ho ono mpo pa me che wansa na wo ma ne diakɔ me ma ne diakɔ ofla kuma pa meni na ni hu nkomo bia me na me nyimu nti kra na me ntan kwa kura na se nti wono na na ekɔ no aba okɔ no aba wiki bia bi ku kuna ni ba sese yakoba ase no mi kuna mpa yakoba 5 months kuma se kra ma ha na o frɛ no o ma ha but e bia wo frɛ no da sika ni ho anase se ya wo tumi sa di bi ba anase wono so yi nani kra ma ma won sa me ka bibi se me kra me kɔ no ho kra se me ba ye head anche bia but ase na ani die enim ne ntem because of sika ni na ma me ba ba me ba ye na anu ye kra oba ha se mechanics kasem a se sika no 1 million ya wo ma me 500 was ko wo fa mo kwaje 500 oh ti ase bia me na ya me ya lala nkakra kra na me nya bia adwuma be na ye adwuma be na ye ana ni nyina be ma ya na ebu abo makaka ajewa mesu enipa ti mu oden oyi enipa boni amaye hu ni papa wa wiase aye baaye enipa boni wa me hu ni papa enko wo bi kura no a enka hwe mu ba begu na wade wa bra wa ye wo papa wo fa adan se wo hwe wo bayi wo TV so a eni na ni ase ni suya yi a woni ni kura 21 years wo ba be ma na ma no 1 month bosume asam na ahomete tini ase ye beka ahomete enkransia wafa Kwame Osai minim se wo hwa me wo tie me wafa ade amoye no enye o na wo bayi ni so ya wo su wo studio hai etofam a eyeduabo de mamo etofam a eyeduabo de mamo se be ma no ebe pam wo be ye frifie eye mo na mowe enti ayi ye fra wo fa Kofi Adomako manso na wo papa yi wo na akodi agire mo me pa chaw bomodia nefa ye ni uni nkomo wo fa akwase bi wo so ka ho bi wo so wo manso bomodia nefa ye ni nkomo Kwame Osai se wo so tie nka ye number ho bomodia ne frɛ wo dia wo number ni ha kai bra na wo wa libo na wo bo ho adwa wa libo se nya eje wakunu ya wajei adwene pa wadi sika no ba ya ka da so waribo enka wo mantafo no komu ni abrochire o komu da so da kokko na se remember Akoma FM remember sa time na wo dwane aposifo no wo dwane bangefo no remember
wo se ne ma no entafo no a no mo so da kokoo no ase no se wo mo we entafo no kwa broche de ahye me kuru kese kura ne se ede bi na wo ho no no se onya akonto kwa na eye mo faje se wo faje bi flo wase flo nzo kwa no se owo ho no fe ne se wo mra one ne yele asema mde tu n'anim ane se wo mu se ye do ka de na ata anya ball na wo bobo na ball ni di ni tu kwan na ya boka kakra ka 20 million enti sign ema ye 20 million so na akra ni kodura yenim se wo de be send o eno na ahye me kunu na wo de 20 million se piece so akra na kwa kof abefa ni nua panyin de ne ko a omo kra je plot omo twa blocks so si dan ko nya sika abefa ni nua panyin esa de ne kwa enti ano na me kunu no hwese wono nso ne magu ho anadwuma asaya ne sika nso aloke omo mfa ma no a ana me kunu ne se mabusu afo person chane se wagimi dia me ne nkura ne yenko se meti magisika 8000 amane dia ono nso de beyi fo so ato nya bia hwe ne ma se menti me gisika ne dia ne me mfiri ne fie na me ne nkura ne nko enti ayi entafo no ekwa brochire na nya san anya be fie san 3 years ombenya be 3 years ni wo metimi asandi sika mo papa so fence da o twa blocks se si akula okay yankwa homa ne so na ya ne yes sister jewa kunu ya waje we jewa plus ya waje kama mo tewa ka problem bi ene ho ya wo ye ma one akua sa friend bi mu ma me na ye ne ye nua be ma no eni nkomo ne ye hunu kwane a ye nyina ye be fa so enkwa omukwa mfie miensa ni miensa kula bokakla ena omudi sika bre wo mo papa no odi sidan ena mo dia ne de wa bre wo mo tu kwan no so sa baje mu 20 million eno kula na ahye me kunu kese no epi kana omode me kunu no so okay yanko hello yeah ya ukoto dwe ena hono wa yaw bay ena wo famu ewo no mpemu wonya impressor capsules wonya kwanhia wa hwe ho ana ade bi ne fiso bebo na so wonya impressor capsules eyi no mpemu adwuma eyi wa yaw bia wote wo no mpemu no nyina firi ho esa kra tutu yade eyefru yade kra se edro ye no se impressor capsules sesa no wo manfo mu no bie so wo de ko wo no yaw wo tiri wo nkasa no wo no mpemu no na yade na san aye bibi foforo kra wo di one dance foforo na when impressor oil no eno so ba bia eho eye wo ya no hwegu a na wo don sa twisusa na oil na no no ni padua no mu eni gina obehunu se ya oni nyina etu ene impressor oil no ne capsules no ayona pharmacy wo pebia tu afra wonom e wo 0243 123 224 0243 123 224 and 055 31 34 185 055 31 34 185 afei yakwa ahomane so 0322498035 0322498036 0322498037 and 0243 114497 me pacho wo fra bonitel no ofofro mram na mom no radio and TV sat no eya adwom no emame na bibia nkoso tote hello hello minia ba ma Memo Ajuma pada sebemena yankwen. Meda se ya frame kwane me ka sakuti. Okay. Akoma Obo Juma na ye nene mafo ya ba no ma ye hadwen. E ma ni ye mema ya ba enya ba ya betna wa ye nyame admo kina. Obeta ato ani semisi. Me de ato me kura no nya be ma ne de ye. E ma ni bi hadwen o. Oba kimi di mani sama. Yo ye ko ba kimi tie abontin be dan ado 10:30 na wonu bo promise bi promane meda o tete mani bi ha adwen o tisa no ma ko di ntie mienu esa ba ma me de no na mu nkwala nti ma me mani bi hu ama ne pa ti mani bi ba no beto no mu so ya mu pushi o mu yie pa ata se me mani bi so hu ama ne because the man from no bi kura ni se me no ma du kura wu esa se yo ba de me ano den nyame esha papa asam no mienu ne ka ye nti wo ko first one a no wa ko second one so ama ye hello we did baby afrefri me pacho ye frame John Abuaje yo ye right yo me frame ma so musia so okay me pacho ayi sapre inga papa na ya na se bone no ya ye se no ngwa ko se mi wi a eni ma ye no sumi na mo pa ma me ne mi kuru because we see mugodo enti abusuano
abɛnti no kɔ ware ɔmo ba no wanyɛ no ho adeɛ ama abusua no ana ɛnti ɔyɛ no wanyɛ no ho adeɛ mpo nti na wɔ sɛ wo nipa nti na wɔ sɛ wo nipa baako pɛ koraa mpo na ɛyɛ sɛ mekan na sɛ wanyɛ no ho adeɛ koraa ama abusua no mpo nti wo koraa na ɛsɛ sɛ wogye wɔ ho adamudeɛ a mpemanim na wogye fa na wokyi w'ani ɛde kɔma w'abusua nkɔnkɔkɔ yɛ yie wiase nyɛ bɛ nti wɔwura no sɛ wanhyɛ ampa asampapa bi anka a meka gye sɛ nnɛ ɛkɔ yi nkosi sɛ mobɛte ne nka wontumi nna anadwo da na mebɛda ne ka wɔ n'akoma mu ɛwɔ berɛ biara ɛna ɛnsi ne mma susu yie yɛmmu nipa kwaseɛ nku no taa yɛnnua bɛsu a wɔsu wɔ hɔ yi mewura ho nnɛ papapapapapa ɛna yɛ nuaba no a wɔn nso ne deɛ yi mu ka twa laase nokwasɛm sista no sɛ yɛ nokorɛ sɛ na ɔne ne kunu da ɛma nipa foforɔ frɛ no sɛ wɔtumi kɔnyɛ adwuma berɛ no kunu nim ho hwee no wokora kakra no kora no ɛyɛ asɛm sɛ wɔtumi agya wo kunu akɔtena baabi bɛɛ ase ɛkyerɛ yɛbɛtoa so na yɛhu nokorɛ no a ɛwɔ mu no nyame nhyira ɛno ɛkyerɛ yɛbɛtoa so na yɛhu baabi a nokorɛ wɔ hello wodi ne baabi afrɛfiri yo nana yɛnkɔ nana sai frɛ me biam nana sai frɛ me biam line ne nyɛ sai frɛ me biam nana mesrɛ wa hello wodi ne baabi afrɛfiri hello hello mini aba papa bie mini aba papa bie mini aba papa bi ofakwata ni ma so mu asante mampon kofi ase no takoji yo wa fa atono so ase ni ba pani wo hwe for ne Daniel odifo Daniel Jesse ni Mr. Apio mo hwe kofi ase mini aba media me be oba no wo fa no me wura akwo papa me di omo ho ya papa mo ase etimi atuni botum aboa mu sei 120 million na mo 40 million pe amanaka 80 million unu be 4 years nie na asew be na be yes ade we eti esebu sabu e do mu su mu trate wo fa no wo mu su mu trate wo mu nie wu papa wo mu ase anim how can say wo no wo yire wo ma na mo agifika de enti se na wo no so obebo akoma ma ne yire ni madie no ni se kura no wo tie no wo de ni sa eye adwuma na mo de wo no yire no ma mo di ada eti ma ko sami mu didi wo mu se asana ba to wonim no ai wunya chedie je wo mu bia no ye behu me da se ni aba papa bi nyame sha me nua ba ma papa bi hello me nua ba ma Francis Weja this side of Germany hello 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 woni no ewachiri pa ntimi yete wokaye akria ensign no nkasa ma ye biem hello within baby afrefre hello within baby afrefre Mako Andrews ni almanyi patasi shirika yo Andrews yanko Mako busia foro mugumu woni ranse papa fesa mo mase mo busia wonu akasa wahu se mo problem na afi so mo mano wata ma mo 20 million sadia deska no e ma no bu dia kwa buchira isi adi ntina akra no ma no metie ska no ma ko papa no abro na wodi enkra ni diska na ba ana wa se da tena so ma de to so biom okofuo no se okofuo no wo ho na so mo nto dia enye omo afo no onko no mo ko je efuo no mo nte emventu omoka ana second story no e ma no mo su e no mo ban a edinu mo no ma o di meme ni bi pa no no timi jaya wale na no ko an sin ye pe no wo sen ba etimi sremo nyame adoma wo tena no be ma no so obebra womla ni ehu be dia etuo ebe kwa ko twe be dia twene nyame ensha papa hello good hello Francis aha metsiru wa chichiri I just say osai efrebium hello we didn't baby afrefre Good afternoon. Good afternoon, Abema. Me partner today. Nyame adomo yeti e wawie. About the first case na me kwa ma ko we de me frama manjo oba ntika man wate. Okay. Wo bi na ba no pa no we mo bo manjo ntika man pa to pa Marcos. Okay. Me da se papa ya beje amano. Hello? Hello. Aha, me pa cho we didn't baby afrefre. Me pa cho me se sakra amasamu. Okay, yankwe.
me pacho sister ba kuna odi kan be kan say ni ofa agini sika ni ofa no agini kun ho sika no yeah ma ko we dey yesre wada edinya me di throw di akire ma oba no ma ye why na yesu ye man bi say oba onu ne ma betena fie ye no ti yesre wada we no dey hia ye mpa yesre di akire ma ye mpa se be ya be ma ne sa be kan sika no na oba no so tun die be pay ye be ya ne sa pepepe e di ama nya me sha wo so wenti me hello we didn't baby afrefre Mami kaje kuma se na mo what is saying nya me adomira Mami shiro uma na owo so na wa kwaje ni wa ge ni sika dia boa wo faba no na mo kwatena bo chire na mu fi na won yi won ni ta cho kame no masama uma no ni ne be ko be bi no akodi sika no wo yan tema na wale ni ni ko fo no ta be dai ni wo panika omu ni ti be bi omu fi ni mo kuma fi amedai ka wa mbutu omu na ko ho no omu ka ku tie sika ne kame ai ya mana wale kame no masama uma no mame wo number no ye hunu ntime so ti akopi se e bepon me di number bi beto dwa e ya freso na ye hu de be ye Wako discane di amano. Why? Na onde no wapa no mo ko mo ni tam no so o mo abeka mo ya. Matenti ja so mame ye di number beto dwa no afa. Hello we didn't baby afrefre. Hello, your friend Maa Akos me kasafi Accra. Okay, akoye nkwai. Me ba chawo me kasafa lady no first one de no. Me sika ne de mo de na monyema na busuafo omo pesa. Me America say kura me ma me nua ba bi di adimi. Obetna me nchen ne ho kire no. Ipu ja na ya ma o ka jam me mani sika no fandiga. Me di sika ma na la show up to now be 8 years ni. Me sika no wan fa ma me de sine. Ema nyame amamukura nka kana mano wa bra ma mo na manie enti saade ande ya na busuafo ni hu se yefidie bi na ya omusu efa ya wale enti mo mo dia ani ma nyame sha papa hello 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 eme pacho ma radio no kwa for mesra Maa Akos. Yes. See for me, my friend. I see what to me, I'm crying. Now, I get this kind of. That man asked my work and the mouth. What did he ask a move? And a million for Lano. I trained the back man some more. What did you have to share him out? And you're answer. Also, I got that I know why I know better than I have. It's the minimum. Okay, any extra munyina momra na yehu baby asam no enokra no hello we didn't baby afrefre me pa che fam sile mi na me kasasi anabo okay yankwai ai madam me wa fa no mo ye bayiye o ma dele wo sunsun anya ye na mo de pie mi kemu sale wa fa na oja no ko se mi gemu onu ta ne ba ma ina obi ti ya na ka be ne de nkabene de wa fa do ye bayi anka so mo ye bayifo o mo pese woman no na wale abba no oba wale ya no o ma anje o mo wa oba wale no o ma anje sika o mo jisika e ta de nti na o mo ya ta o mo ya bayifo mo pese ba ma no di oba no besi o di oba no besi wa enkwala no ntia no o di baba no go mo tisi no ma pam pase a mo di gufie bisia no mo so the yenu abani sibuafo no wa torche hello ni ba Francis we jadi do funu okay Francis yankwe me ko ni chani ka me e odi kan adia ba na ni kan ti a fans of Akoma fans of Maa Akos and operation team na mo amu nyina Maa Akos ni ko first story so okay ni aba no ko ni ko no wa tire odo edima ka butua no ni aba no me kra na o na kuma ankofo ni kakra anka na so wo ni libo no ko ni ko na alebo ye fa ni libo Maa Akos enka e ko je fa so Akoma ni bi ni agri de libo no ni aba ma Francis Jame de nda dia mka ni fi ho ni sai ya ho nyina e ba bua na anka de dia fi ye yi na pie isa se ya se sana se mo ya ba no se nkora Maa Akos
ọba bẹtẹrẹ efie hɔ yìí na wàá yàtọ̀ bẹtẹrẹ efie hɔ a mo tẹ́lẹ̀ busua náà bẹ́ka sọ ọba náà ní nìyà sàn wohwɛ yɛ nìyà bẹ́ẹ̀ ma n'asɛm a ɔka n'anka ne yere no anka ɔne ne ni problem bia na 2013 up to 2020 how many years now so ɔpɛ sika kakɔ bɛ di aka saa sika wɔn anka wɔ sika bebree yɛsrɛ yɛ saa bẹ́ẹ̀ ma na ɔwɔ erobo no ɔno onim a yɛn efiri hɔ ebara de yi na ebi efiri hɔ Maa Akos nyame sira mu edwuma pa wo de ko Akoma FM nyame sira mu yɛ sɛ bi foforo so aba nyame sira mu okay ya sɛ ya papa no woni ani bobia mu o waba wode ka no na odwane kɔhye hɔ nti bɛma ne tua ma no ɛna sɛ deɛ wɔ ha no ɔhwɛ nkwan pastor yako ma yɛkɔ dia me ma no bi hwɛ yɛ pa dan na ɛwɔ fankyene bra ɔyɛ tire wɔ hɔ ma Friday week me all night also mega all night time every last Friday no Friday week na me no ne Apostle Joseph in cancer na yes adwumadi no nti so obi pese oba all night ni bi Friday we na wotwe a obetumi afrɛ me line no na afia direct there Patas Assemblies of God obetumi afrɛ 0547 85 36 40 0547 85 36 40 yeah ne block house in the okay emra na me bompae nyame ensha papa wo how ya yenua ma me enu de beba ye no ebia wo bi mu ebia na wo de no eye different me so bomode ana fabra ko mem nsam dwumade so ye waskra ye ne mo no ene di hwe ne mu askra ye ne mo ye da ne abronsa kama ne yato ho nyina tiles wo ba na ebia wo yera kwane afreyen was 02039 33582 02039 33582 yankwai ni yankwadi nkomo en fire pomode ho ene yenua bayi ba no mehu no me say na arechefo ibi na twa me surprise ana wo mu twa me surprise ana enti me gine mani sa agigi nsu no ena me hu sa mia me nua baba akopɛ me nua baba akopɛ eni agya Obekumi afere. Ene die gya. Utu na metie. Wo na utu na metie. We too. Me pacho me di wachi. We so fantastic. And you too. Enti me hu ana mani aji. Usire kra ma me. Aje. Erade nya okese. Eja wo ye be man ka be hu ma pe. Ka me kulayo. Erade nya okese wa my sister. This job no nyo bia na se bi okotene ne ma you feel at home. Yes. But de bia bet na we ni ma I feel at home. Eche say e coach e o school no sua e pa. No kwasem. Eni panso yo me. Echi na bi ni aka ye nsagu ye bo. Sabra mi tumi nsiri bi mo. Ene na wasa me say. It's true. I mean him said you make we ya way. Yeah. Enkofu bi ha kwato mo ni kra enchiches. Boy. But trust me, you are awesome. Erade onye okese. Ya ba ne de na ya. Ni ba ni ba. We have come and we have come. Yeah, cry. Ai mama munyi na ha na mo kwaba edemo ba Akoma kasa fidie so enen so bade no ode me no mienu nkwa e de ache fefefa na e wo se ye de aseda chenchenche ye de ma no isanse abrenyi na oye na na doye e wo ho maya jidi ni dia so da internet bia me di instrasem egu si